catch us inti me kasa no unhwe mani wan kasa nwe ma mente mama enim na chika kra bi ma no okay okay eti me kasa no unti unhwe mani eti ye say wa yi nani na mkasa me kasa no unhwe mani oh me ye say me pejaniti na maka ye say adena suba bisa oh na bread knife bi down no afa eti for bread knife na pena me saw ni nsem ti me saw ni nsem what bread knife no fa no de kwa ngodi ko chapa no dabi o de betwa me eti o na me saw ni nsem ti me saw ni nsem na ye pepe ho sa no wo kitchen ho no ana o lady ka say ade te mem yambu oba iti me ma me ndo onim se ye kontokwa iti me ma me pie no o saw me nsa e wo machi to so me nsa wo machi no ana onya advantage no twe sekan no wo ma me so wo nsa nyina no oba na nya sekan dabi still na ma so sekan no me prepare iti me ma me so me na e ma ni support bia no ana sekan ni twa me nsem iti twa me nsem no ana nkwala no nso esu se the way adidi ayensa nkwala no nso rush iti me baba no so ne right hands no request aben no so twa ne nsem iti twa ne nsem sa no ana me catch and say so who so twa me sekan iti sabe no ye dan wanya we ohwa na mka say so who so twa me sekan iti ohwa na atade amehye no moja eyemu ma iti no me frame moto no be fa me na me ne me ba ne yeko hospital yeko yensa no enti no sakura no nsumo dabi sika ni twakura no wanso ni dabi mene akwala na hospital me ma ne yare a wanka ho so ma hospital dabi me ba ye kura no enti me tra moto so no ne ye de hospital ye hospital no oyiye me we che say drugs cramming to bi man okika nsem bebre enti ye ba ye no na ade esa na the way Akoma was na me ma me catch am say me defia emphas en papa mba enti me ni na yenko so menya ni yenko koda me ye ya na mma me se yenko ye ko no ade san wo edukrom e ma me ba ne kra no ni yenkita ntuma wode no na me de ne bo me bo ne me nsei chese dem to se bi mu se oba tan afo sekan na etwa wo ba ma no kra emfa ne ho a and fine we no want to come but etwa mo bucket one ni nyina so eno so ma me na mpemua wampemua wa dabi ena me ne ma me anadu no be 9 to 10 ye ko loko wo mountains na fi award me be na me de ni ekita basket bi you could do ye ko bo ne papa pon be 11 na mko bo ne papa man ye say ni say na olodi to aduane bae no ena si wo fie papa ne friend sa wamfa ana papa nsi wo on de ye nkonti obe friend no ana actually na bem say papa ne friend no na papa ne friend me catch and say eye wo asebe ma asebe ma yire no papa ai so be friend no obisa no o friend no o si o catch and say on do nim say bibi prami so sa no be papa ne friend me no catch and oni mu wo de na wan dabi o so on do nim say bibi prami papa no nya de say me Christian cham sabe no nya say sabre no nya be 5 years say o be 7 years oba na be ma oba enti no eba sa no ana me mampemua na nuye me ba fani no a one me nkasa no me ba fani ne ya me wo na bibisisi me so se me nkofi because akola no wa ya se na me fan na me de no call hospital me de akola no call hospital no me bia na doctor say oba no wa ya se wonti mi kra mfam sa akola no ya o oba no wa ya se nti ya be gina to o ha na doctor say me pay 1 million no nje akola no to o ha na pay ye di omo hwa akola no ye bedu fi anado me wife ntimi amfra me say oh Grace e bia mo call hospital no adi ntini mo acha na bibisa me ba fi a me ye bedu fi no na afi akola no ye Easter ni mu na me ye say me kwosro e Akoma FM utie Akoma 87.9 FM ene eye yawada Akoma mu nsam dwumadie ena Maa Akos magye adwame ne mabadwafo awie yede ebrem wono nti ba bia wo bia no adawroma na wa join ye live na eye Kings TV wo hwe TV a Kings TV ubenya Akoma mu nsam no ahwe wo ho sanso ena Osei Krom TV ubenya bi ahwe e wo ho na Onua TV nso ubehwe e wo ho ni nyina e wo ye multi TV no eso Facebook ena aba join ye ho a eye Akoma 87.9 FM Akoma 87.9
87.9 FM. Adawuruma. Se osha na wa like yen page no Akoma na wa FM comment na wa share 87.9. de amayen. YouTube Akoma 879 FM. Channel so. Bawo fie asafo wabie edi atum Inkaria Zongo Assemblyman DC Information Center no edem Gaso Filling Station in Kranza speakers no wabie atum Arimbot at 32 Kwechini Brofwedu wabie edi atum Adepa Information Center Kwechi Afetia edem Big Love Radio Big Love Radio was Spain. One also ebiatum Big J Taxi Driver Pechi number 2 Edem Andrews Anomanye Patasia Shoemaker Nananom Chobat and the Yash on Sobium Mr. Usu Ane Edum Africa Market on the Ure Obapa Crampon San Bronx New York Omonso Ebie and the Atum Reverend Makoni Ebiatum Watede Samsung Akoma Madra FM Madra 87.9. former me and Patasia Wabiatum Thai Junction and woman so taxi drivers Mashane Agawili one Mabiatum Parko so taxi drivers Thai Junction Baby and Crodian Sunano one more Ebie at the Atum International Central Bible Church ICBC Asafomano Ene one Mugusaya one more share and ne Jumadiano and Intino so also share be a Facebook ne YouTube na wabomadi share amaye sa efiefu for better number 2 aku special fried rice Thai Junction no so ebiatum nyame na aye information center Betmart Saloon Sokobai Wabiatum Nyamene Mebu Information Center Binchi one also Ebiatum Chairman YBC and Obapa Enterprise Pankrono Masalachi speakers no Wabie Atum Young Billionaires one also S1 ya Newo and Young Billionaires Kuono and one also Edem Akoma Sister Lina FM Abepo Highway Sister Lina say 87.9. one also Ebie Ede Atum na ebia na wo amane wo problem bi na opesa wo de bedan akomam nsam abedwafo a wo beba askwa yane mo no ene di enhwanimu akoma yi askwa enya yira kwan wo de wo sika jeti a wo so wo pe atonsuka enti wo fra ka tie meti ni se wo besi ewo mo wo si ya na chese wo frame producers 0246 82 4549 0246824549 and then 0246 903987 0246903987 producers numbers no wofra one bejo so bo wofie ewo asafubo wono so ebie ede atum na adwuma pa ne so asene Akoma Oliver Senior FM Mr. Papa ya 87.9. Akoma Line Company Limited dia ba no Bamodia na emma wonsa enkabi wo supermarket ni mu na afa provision stores ni mu pebi efagum na ene Oliver Cereal Mix chese ni dwa na woso one first milk yangum one first chirangum na so ubedi abuanum tomtom manso an ba keneke wode yade suro no enu ti bamodia fa yade ko manso an ba keneke ho for 2000 bookshop and stationery books buying and a wope assassin so ya winya bi ho ene na book no enya mai for 2000 awofo school California chechefo monso monfo mani enchire ho time eba mesha ya de brato male yade no so sanso ena kenji herbal capsules wosia yade kwan no na ATL 100% cotton fabrics mesha baby a wukọ bia no ATL wedding party a year engagement Akoma FM Friday wear 87.9. ATL 100% cotton fabrics and make up for the amawo 21st Keneke when you sciatica expert and the Piwak natural health when also and the 3P garlic mix adreyaba no be na oyade ase ebetu deku na yemre na yene ye maame bi eni nkomo na ye hunu die ntia ene ye maame nanim hatwo na afei wode ato ayen ewo Akoma FM adwuma mu ha mama mi mu ha Bacho ya me de na apom te sen Nyankopon adom me ho ye. ho ya pa Bacho an. na awiai wo se den ana ato wo Mama awia ide boko. Enye bone me ne be ma bi atena obum kwase a. Eni nti na me wa ha.
Mama, any I can story nature yani what some no catch any who kwasi abu okra be man di abu. Me pa cho me Akoma ne tena FM 87.9. ne wo nkwala miensa. Wa firi machi akofo ba fufuro nti wagya me asi wo. Ene ayakayaka de odi mafam de se me ka. Enka ye nsole ayakayaka de bebre ene eburo ne mu niema de. Me se me tena ha se me ka ne Mama, nyina. said ye ye ba ye na no wo ba ye. And I will buy a said ye wusika was some no ye beba impo. Said ye wusika no. Sabe papa ni here so be kan. Me ne be ma bi atena 25 years. Wabu mu kwase a enu ntina sesi a me wa ha. Me kwase ebo nyina ne se me ne tena ye ne wonya adwuma. Me ne tena galamse ena ne wo ye. Galamse ase ntokwa okwa ye ko bu no obafi a. Me na me miamia no. Na so mko bu na chi nyina piepie. Me tupa ye du ekura ha me tugum. Me hwe na ma ne ho to no. Afere wo si galamse no wonya biem. Na obesua adwuma. Nti ade tu manim se maame me no na tie sesi am kosua adwuma. Obi okosua adwuma nso odi se me ni sika. Nti wo bekọ ana se woni me betena. Ekọ me se mepom. Na me so omi de eno ane se duru ho a wonsisi me. Na wo be hwe me na se me wo be wale me. Eno nkwa na me de me hia. Ena ja wo si yo wate nti wo start adwuma no. Ene esatam na Akoma na se me ne be ma na tie won fa takuma sempo ama me na me bubuja me suaja sata be ja ne so amiensa wo hyiam na ja ne so me a enya sam keto a eja ne so amiensa bra bia me kuma no ono anam o ma 15,000 eja ne so amiensa enu 2 cedi mpo enu ankakra na jam no nyina de tete hwa na osu adwuma po ho wo po ho me ti ankoye yi ana me konyinsen me abakan me nyinsen ye wo de betu manim kofa wo na hufo bai se wonya adwuma enti akora nka be ya me enyin firi ho na akire wonya adwuma ya na mse o dabi menye se me yi akora we na se ma hu biem a na me ye ne dabi menye nti no na hufo be kan ya ma nti ase na ma anye eja me na mse menye so wonya adwuma nti ne ekom de menye metwi jasa na me de toto oba me ho niema me de be kwa wo nyina me de toto ye me de bi ko hospital ni nyina ja wo su ni skedi me so me house kasem ena je titi hwa fe ma de okofa we no okofa we no okofa we ne o si sa ma sa ebi bu me na me so me bu bi Ye, ena ebi ja na nai. ebi bu me Now so na me so me sibambi. si bambi de ma ho odi betimi no no ma bon de ono so betimi me no no ono so aye den abo me Sibamo. sa ena je de titi hwa nti ni ati abusua fie ntokwa ne ade woni mekuno yi me ne ma nyina tugui sabe me pante hem tumi nyina ono ko a obetam odi nsa besom se no obetu agu abonten Wodros. mpacho ai Hey. wasi chese woni ne ko a obi a wode mu bia ni bibi a wo bibi a wo no ne dem wo be yi api abonten na obi ahu ena me bag be se esatam titi o bag bi ezip dase esamama for bag bi wo tam no da be hwe abonten se bom na mu niam nyina na atu se eja no masesa nti wande bo ne mekwan na yekwasi ada oyim niam nyina atu wi ena nkofo odi matem ade na ne be mate no wotete wo ntokwa se wo nko na wo de bia wote ha dai mami bi kro mam kaska se gine ko okuru ena me fa kaska no na me de koye nti kom ko bo mabusuafo amane se be man se ni se no de ye me ntokwa bro ani ade ena abusuafo to ne nkra omo to ne nkra obai ena omo ese omo de omo nwa wale omo ye mpanimfo omo nwa wale nti omo ye me ho ade na me oni na ade nye de entina waje penin so obey me ho ade afi no akire no manti bibi me ho ade na wankoye ena Na so misano. Sa so misano. me busa no so oboni tirim bo so koye me ho ade a na bibi ababum obom tirim bo se min ma de kodi apotia ya ebebom min kofa eka bi mre no min kofiri obi ade ma ni nkotua ka mia na jam kofiri amia me di mi pa kwankwa me fa so metua ma ade na matua enso wase o ka so koye me ho ade a na bibi ababum di sa wa anye me ho ade nti entokwa se ya nya abusuafo entokwa enam se abusua fie no menya de mentina mu bi sa tampo no ne me Akoma me ne magu obi de me tu obi de nti o mo ka asem na wo free efie ho no e otu ni na ne suwa mu fie ho o fa ne ma no be fa me so ne ma o ba bi a meti
edi gusu ni edi tuko obo ase chechewure ye kwata chechewure no na fe akyerɛ sɛ yare nkete bi bubɔ me mekɔfikira me maada entwa etuamu saa ɛna mekokɔ hospital doctor yi mi baaji nti doctor yi mi baaji ne be mo operation be operation no 2011 2012 ye be si 2013 mu no ɛna me be operation bi operation na che 2013 na yare nkete ate me hu nti si me hu so me kotwa picture bi me hu sɛ me so ate enti me ka je sɛ be ma nye sɛ na me tie me so tie na ati Mami, baby, I wouldn't know idea. So, who knows some of the show? asɛm na make am Hey, you also can't read the young man, so you're bad idea. enti me ka che sɛ me so te no me ka che sɛ me so te no wa mu ame ɛna ɔso ayɛ insurance ama me nti me fa nkɔ hospital nti hospital no me no ma na mu ame ka che sɛ hospital no emu ame enti wo hwɛ no onyo wo fa me nkɔ baabi me ka wo wa afa akyire no wa firi fie wo kwa wo ma me frɛ na me wa ha me frɛ na nsɛm bebre mitimi ekɔ hwehwɛ no me hu no 2016 ye di bro nya wie ye di bro nya wie 2016 no 31st night na ofiri fie so wo kɔ 31st night Oh, wo kɔ 31st night wo kɔ asɔre sorry. me ka sɛ me ne be kompo me ye wo ne me ankɔ ɛne pa wo kɔ wa ma fie Nanya on the sorry. nya me ne kɔ asɔre ye me nya ne kɔ presby enti de no ye me no ɛna me gya presby no I don't know yet they are who could jai with Presby. What would you jai with Yameso? me na me ne be kura na me ne kɔ presby no nkɔ me na me ne kɔ afa wo kɔ mu ha de nkɔ ye kyese ayaka de no ɔde me nam mu no e ma me de abufo gya presby no ɛna me kɔ asɔre bro nti ɔne me ma no ɛna kɔ presby de afra ofiri enti me ne ntɔkɔ asɛm kura me de kɔto obeyi okofa ni oni na we awagya me asiwe me ko to president sofo nanim se be man me ni net okofa oba ho kra ya mbasa ndi se me na opa mi o se so oba na opa na ye me anu onyim ba ko to sofo anim me ko to sofo nanim onyim ba ko ka chem se opa ye me anu nyina am se me de kra de me sisi firi me kra we ntam obi kunu ho ma nko bi de akra de me mpe enti so wono na opa na wonka wo so opa ye me anu nyina afra ye me anu nyina wo firi fie wo ma fie wo fra na phone so ana me wa ha ana me we say me ti me fra no phone so na oba no apeke awura ya abrewa ti se kopo abrewa wakokura ne ntina ya no ayo en mpra no akofo mpra no akwa nkofo akokura mimi ya abrewa wo ya de mimi ya abrewa ayo da no ka cho sa ya minim se be a wo hu minim adana wo ko 31st night ndi na si adana wo ko 31st night me ka sa me ne be ko enti woni me anko wokoi me so aba na me be bo enti me ko bisa mantam ho a na me hu ba bi oba ne te enti me ko ba bi oba ne te ada oba ne dem na no ko 31st night no so okoi no wa ma 3 days no o mai enti me ko hwehwe no me ko hwehwe na me hu no me ko obo ase junction asem na me ke me ko hwehwe no ena obi kira mba bi a oba ne te enti me na mantam ho na me bisa enti me ko am se obi afra ho machi ti me twa mani no na yo oba no wasi ai se mimi nti ena wukunu no enti wadu ya de me de so de me life di agora me de makun wukunu na tamto ama me se me ba na ojimi a me mfa mo what's di ama no etua champagne tua so fa me wo se no wo mo no mo so me de minim ni no mo so mo si ja enti champagne tua ena wadi ba me nti enkofo ba ho nti akasa ye nti ma enkofo ba ena mbe patam se me nkọ na ho ye ni fie ni mu nti se oyem bibia e kwa ban mu a medifo enti me nkọ ena me de bituti enti me nkọ no ena ono oba ne ka kire me se abrewa ati se me nkọ pe makokora ada wenyi be ma no wenyi che no be ma no minim ni age wono nka na age nkire me de me ka me wo se de ositi a wenyi ni che no me nyini che no awu mfe se me 48 wo 48 years me 48 years ya wo me 1973 boso me nwotwu 25th August na sa wenyi ni che be ma no nka den pra nka jo sa abrewa ko do papa wo so akokora wo hwe de ma ye ya manimu nya atwentwum yare aye me do so nti sa na obeka abrewa kokokora be ma ndi onye odi abiem eye me dia ma gie boss wo kunu no so be dia me atesa me pam no se me pam ne pa dia be dia nko enya dia
bukunu obefiri me nkyɛn aba wo nkyɛn da na gye ɔkeka ne sɛm de puwa me kɔ nti me kɔ still a wa mafie na me frɛ no phone so me frɛ no phone so a na mbusa sɛ krakye na wɔ wasi me wɔ station ɔba ne sɛ ka kyɛn sɛ ɔda me nkyɛn ka kyɛn sɛ ɔda me nkyɛn ɔnte asɛ ne sɛ ɔbɛhye po ɔnkɔ nkran na ɔnkɔ hye po ɛna nti de me yɛ de ka sika mpɔm obi me de akɔ nkran kɔ hye po wo yam kɔm ɔba no no wo yam kɔm William kona si mi am kom. Mi kunu wa to nkyɛn so obram twɔ bɔ se ani masika na ɔde brɛ. Sika na ɔde brɛ no. Ɛyɛ ni masika. Ɛna ɔde brɛ. Ɛna m se nti ɔka kyerɛ sɛ sika na ɔde brɛ me masika. Ɔse ayi waka kyerɛ me. William kom. Fa nsa yɛ adwuma na fa didi. Ada wo nya adwuma. Ɔka na me se me nya adwuma mama. Ɔka na me se adwuma yɛ sika na yɛ adwuma. Ɔba ya ɔma wo sika sɛ fa yɛ adwuma. Me wa man bi busa no. Ɔda wo nkyɛn busa sɛ sika do. So ama me bi a. Ɛna me ka se. Ɛna me de me twaso enti me twaso me kate fo na mba be man panyin F5 get so ne okasa no odidi wat ndi no odidi matem me mafu adoa na afon ne de ade na me ban je fo no wase awura ma ne di me maame atem se wo bibi kan no kunu no enka na ba papa na ma hye wo a ka me maame wo mfre no ndi we no wa ne di me maame atem na de agya meti wo afa de be mai wo mafie me so me yare wo te se me doctor dikre me se me wo diabetes enu anu no no ofiri fie so ni se diabetes woni mbeda me de be sa no Ada won fa ono na. Dabi Wono na. so won mafie kura won mafie Na wonya diabetes ono wonya saya de ono anada. woni me dada Na de wan fa nsa no. minim mama no de minim se ebi a onim se okoso continue me de be sa no de a minim enaja wo firi fie nti me ne me man me ye se me man nti afa me hwe a me yale me wu sada no kura me firi fie no me ba me nuam ho wɔ nkransa ha kotwi nkransa me ba me nuam ho me bedu ade kye na ma me se wo yale na me se an ɛno mo etam no me me kɔ Domrase hospital me kɔ da hɔ na wɔtwe ensuo 18 na mo de si me Ensuo sai 18 sada na me firi fie hɔ a sada na nya meje o. enka mewu Nya meje o. ensuo 18 na mo de si me so ne mpane ne hu nnuro de yenka enti maame ba ho behwem no se wa frɛ wukunu ana me se na me mu okunu na ma frɛ no se wo frɛ ne se so ba ya nche wo yale enti frɛ no ana me frɛ no ka chem se me yale enti me nya wonye den Mfa. ana ka chem maame se so ate mu ya wo patie no ɛna ɔde ama me to speak enti o kan me maame te o ma hospital me no gu dem ho nyina ɛte ɛna gya wo fa no ho na me so me ye me di na watwe ne yi ɛna kasa no nya mu nso me firi fie no me maame me kɔ me ba me maame hɔ no na me ka sɛ de be ma no ɛyɛ enti me maame frɛ no fo no ka kyɛn sɛ George na wɔ he ɛna ɔse George na wɔ fie ɛna ɔse a ma frɛ nkura na busa sɛ George na wɔ he a ɔmo se wɔ mu hu no na nsa ne wɔ mu hu no nti ba bi kura akɔkyɛ no kɔ hwehwɛ ma deɛ na yɛdɛ na fa ne brɛm sɛ wo deɛ wo mpa me deɛ me pɛ o yɛ ma japa deɛ nti kɔ hwehwɛ ma deɛ na fa ne brɛm ɛna me maame kasa ti maame kasa no so obekwa kwa hwemi nti odi ntita no pa bi meti ho mhwe so abepie me so Ewo maame ho nti obepie me so ne de wa hu me ewo maame ho nti odi me ama me ma efiri ho besi sabri me hu ni biem ba I know enya se ni be mfise ni na hu ni biem emfie me nsa ne January a ye 22nd January and 3 years na o sane kra ni sika de enkura ne de me ban manfo mama me gya om ho se me ban me ni ba bi a metena me ba ma mbeta ma me nkyem ko obi na emam dodo prapra na abatu ba bia na me da na ni pa mobo e hora na me da nti e hora me da ya afi awoni ade da ne ye nya bibia nsisi na tram de bubom na me kyem ti me hwe de na me se de bi mama oba pani wo so kwa woni be ma no se ba ma friend say ye friend Kojo Saben eyin fa na ofiri be kwai krofrom be kwai eyi be kwai asante be kwai udu afọ akonkwanta ekwan bi da benkum so ho eho na ofiri mo sa friend bi mo mama e what hello yegusu efre Owura Saben na ekwam yesa no pani adi say pani na di 23 years ono wa hefa wo bo ase e na de otoso nya say de otoso nso wo 20 e na de otoso nso enya say 15 years
15 years. Bacha. Enti nkwa ne yɛ miensa. Nkra ne yɛ Wo se uhyia bɛrima no na ɔkaso okosu adwuma. Na wo se twɛn no. Me pacho wo na wo de wo sika hwɛ n'adwuma. Adwuma no de anya ne galamse na ɔyɛɛ no. Enu mu na onya sika ɔkaso de kosu adwuma no de adwuma no mu de anya na me hwɛ no. Na ebo me na me twɛn ye. Me nya adagye tena ase ɛkye kom ɛtwɛn no ma no. Hello. Adwuma no ewie. Hello. Mr. Saben yamu ahaba kuma mu nsam dwuma die so. Hello. Mr. Saben, what's me car? Who is speaking? Who do you want to speak to? Mr. Saben. No. You have the wrong number. Me pacho mo hwe number ni ye na mo mfrɛ no. Emma me wan ye nini ko. Na nti enyo na hwe ni school. Adwuma no de anya na me hwɛ no. Na mo me na me kɔ nsuo ma ne dwale ye. Enu aduane ma ne di ye akɔm so osua adwuma no wie. Bɛrima no wanya ho ade. Dabi, Woni na 10 years. 25 years. 25 years. Ade nti no ama bɛrima na anya ho ade. Mama, me ho ade no. Me ho ade ne de na me de bɔ no soso nkwa me ho ade. Oya o se me niska afre. E kire kwa ro soso ka so kwa me ho ade a. Na bibia bebu. Wa ade na bɛbɔ mu so ne ne tenti bibi bɔbɔ ma wo behu. Me ni mama, me ntu e me nkɔfa ka bi mere no. Me nyi obi a me ye peti, me ni obi akɔko se kotuaka. Me nkɔfiri obi ade se kotuaka. Me nim ade kodo ye potia e de sa e ka no eba. Wo bɛrima na wo fie sɛ. Me hu bɛrima na mo 23 years. Ono ne bɛrima wo di nkan hia. Na ma di nkan wo baako. Okay. Ja ho mama, hello. Hello. Mr. Saben, good afternoon. Fine. Afternoon. Bɛrima na pom to say. Nyame adom me ho ye pa. Eye wo yiri a na wo ne Northia Georgina ade asa. Wonu na abebo kwadu kakra se emre bi atwam no na wono na tie na wo de masam ni atete sa se wadwane agya wone ne ma enkra no so a wayi wani de ama wo mo ofi no wono so se yade ha no enti wonya kwan po no waye adwuma timi aboa nkra ne hwe wadaroma eno nti na ye frɛ wa wie Mr. Sabin Pacho station one baby kakra bi gina na ye ni komo ye nche kakra bi ti Mr. Sabin wase wayi wani ama ne ma no woni ne ma no afei so Mr. Sabin Angwanyo no ma de ngwan ko mo nim baby awote woni wo mo nim baby pot awote se wote fie wo ma na se wo eno so mo so tia pompe wo mo nim ne fie Mr. Sabin Mr. Sabin ekwa mo sare friend bi e ma me mo enkra no mo wo herefa enkra no wo chechewre e no no so tia bompe na chechewre ho na enkra no wo no mo ti nkofo nchen so obe ha da ma enkra nse enkra ni nam no mo nya ba bi na o de da nkofo nchen wo mo enti ba bi papa na nkasa da no wo mo nim dabi wo mo nim fie potia wotim se efie we wotim enkra no ti chechewre no no so tia bompe na wo hwe wo mo abesi den wa hunu wo ti wo ne nkra na tie such up money dia odi ma omo na dia enkra ne di omo ti to. Hello Mr. Sabin. Hello. Yes. Mr. Sabin be me na mo Akoma emra for me ni nkomo wa. Le gwana ngaka ka ba yeno akaka ho ko ebra mutimi na minti ya 7 o'clock. Wodi enye hwe. Asembia ba. Asembia ni wa ya. Mr. Sabin. Asembia ni wa. Ya de se kan na twetwem. Asembia ya de ano na ega. Me ko fi me te mafoka mi fia. Ndi mti aka mu kan. Na so ka se wo gina station Mr. Sabin. Hello. Mo emema no a wo mo asam nya den no ne de tatashi ne de afam Na di odi me afam mama me sese me ka se wo nyina mama
quite better, Papa. You Doni said you me have a ebro. Ebro is saying, Onsa me si ba ko tu. and somewhere now also Wo bu me, no otwe, otime bu me twe mase. Ebro no Costa said, Beman when you sano. Woni mu nsa no, woni mu dwoto no, woni mu hwe no. A dear, this bro. Se bia ma pie. Na bia me kwa bonti o beto se bia me ne bra yi gina. O mu sa se se bra na ne gina no ofiri hen. Wo be che so hu se woni be ma gina ho na. Na ne wato ahye so. A Beman to do send no imagine about the trust also. Bebre kwa. Bebre. And that one so only better quite no much. Woni se bia wo kurom ni me se me to me ne nam kran se me hu me nua se ye me nua no e be ma na so wonim na me timi fra ne da. Se me fra waka se me mpana no. And I watch him Brahma Beman who pay. Me ntwe ne time me ntwe mpana ma ne hu pe. What say a bra a ye if it's a crano shia no. Me hia no no. Me hia no no. Me ma ne hu se me yo be si ma o se me pe no. Yo se mpana na mde me hu ma no. Now you're dying. O se me pe. Wo hu mi am so e tina me ba. Obo a chen dem kom. O se fa chen mam so be ba afuma me. No age me chele ba ko. No age to na yi asam ne mako na se de wusi keka no roof me so wo se wo hia wo fofo me hia mo no se me pe no. Me na me nim se me akokro mu ofoforo nti me pese me kwakofo obi kunu na kina obi di me gina bonten e twa me adapa nti o hia me na me hwe se bia ono nko na ti ana se wo obi wo ho nti me na ayese na adan nti bia wo hu me na me twama wo se ya no awa amam so na nko ade me ba so be ba fa uduku na bo ne den fa ma me eti otumi tu uduku se be ya na me di ama no na me nti wo ma me mfa ho a bia wo mba na wo twe na wo twe no asa betwam wo timi gi mi chele ba ko wo timi gi mi chen wo ti bo me wo no no aro chele ba ko wo se se ma ba dia wo se ma ba dia me mfa ma no na me so me si ma benti na ma yi ama no na me ko sa na odi na fe e che me hu se na ni abre wo ne me betena ansa on di me ho ye den e ko ma no ti me de ho ko ma no wo ko fa abaya bi ye fe no mamata Jagati ni abaya bi mi ba wo moton senti ma betena ba mu ho na ba ya nso ba ya ba ne ba mi ni masam kro ka jo se apema mpese wusi wo mpe wonni bi na se wo da su wana ya apema mpese mi ni apema mpese no ndi ga ne kasa na me hu so ne me fi ma ho ka chem se ne mpana na me kasa apem da bi ho na mpese ya da chan foforo ma ga ne me bo atwade e wo ba mu ho a anya sam tutua ne mpra no won me bo atwade e wo ba mu ho enti tema hu se ayi Mr. Saben ye mpra se na wona na tena nya fie se mpra sam na tena be se 4 years aden wanya na chiri die se 25 years ni o aden na ehwo no hu ne ye no wanya na chiri die ma me mistake am ye no na me kasa ya obu me no ene nkofo akora ka na be ma ni ba na fe wo tete usa na wo ti ne hu nko ma me ho ana ni ba bi ko ene ade me mistake am me ankasa me tira se am ye se nko se me twa so sa 4 years no tete ne start na wo ne na wo na me ne nwoye na wonya ne nwoye 4 years oni be ma tra 4 years no wo tete wo de ma sam wo ha wo bro ni ade na wonya ne nwoye ade na wo ntwe ana ne wo hwe sie yi ma sam no timi so ye be ma wo hwe me mama me se me ne abrante wo etina ye me ka se 25 ye me mfra ne ntoma da ubeda no wonji ni da me hye na tale da me hye ne ntoma da me wonya me o chese wan ton to mama me mfra ne nsam ntoma da 25 years ne be ma no wan ton to mama me nsam ntoma da me 25 years ne be ma no wan to brazy amo me se ne nsam ntoma me fra ye wone me kun obeto se me ne papa bi me koto fufuo ena me ne papa bi ofiri me krom ena me ne papa no go hene oyo ni gina ho edi nkomo enti oba na ma che enti oba na fufuo mpo nu me nya bi ntwe ena obeso mu no otwe me a na odi me kofi ndi me kofi na onu didi me ni bi na me se bi enti me te wono odi an wo se woni na se ma be ma bia fa ma ti fa wa bosoma se ma ti nku obo udia ena obo mi na wo so amoni di ndi obo mi dia na me se me dia me oba o metuma hye mo so na ya be ma nti so nim na so fa ma ti e ko fa oba sa ebuso na afre no wan ka sa na be dan ai de about ena me so me ka sa nti ade chi na me boy na one ne bra na ti ade chi na mbo ne bra ma na ese ni nua be ma ne se no wa ye me se me ko bo ne bra na ma na ese ni nua ne se no wa ka ma me so ma ka bia ke no enti on kan cha ne na dua no na ne wo se ya mi me ko akobọ dwama nti
ma o ma men kan kire ne bra no nti ma anka na hyehyɛ aduane nya wo no ankasa na ye de aduane nya no aduane nya wo no ankasa aduane nya no na edi no ko sabe no na wo mba to so mienu ana ma wo busumi mienu nti me hwesi bi oda na ne ho po ne wo ye na ne se aduabon onim kasa ne nya mu sa aduabon nya no okoda oba afoforo ho wo kuro bi wo efro ha pitisu okoda hello Mr. Sabe Madam, me ba cho wasi here. ma ye betimi akasa Missy Foma. Mr. Sabe aye obai woni ni jai ye no anya bia wo pa bibi kakra sum no On was one or Miss Uncle. And I always on what today. What on the choir than John? what was won waja no Mr. Sabe waban was won waja no Maybe I know. na why na ja ne yonko se wo na waja no wokopa wo ba bi nche tina yo sa na oba na ka Only there. oba ne se wo na waja ne ho ekokopa wo ba foforo ne tina ya why si ne ho bia mu Now it's still ai na banko fa ba foforo ya wo ko fa ba foforo bia wo ba ya chi bra na ne tie Miss Ejifo ayere ene mema na sese kura de ye mfa hene awade yi akwai no santrofia no ma ai uche se wo janu a srade wo fa wa pamusuo mami ya ye ne ni di nkomo yi mami 50 was 48 years 48 years wonya 50 years so na beka so wonya 70 years asa wonya 70 years and so 48 years and wonya 50 years wa ba brewa mama hwe me baba ya na adam ba na odi machi no wo be wale enam se bla ye di ani wo me be ye mba be wale me am de panyi ye nya me ho ade ntimi srew wo de afie de akura ko ene kakra bi benche so de na afa me ba ne de matimi di mani manyam aye de akota achi ena me ka se osuyo ena okoto kawa okoto bible ebesi ne se kawa ne bible no so ade fa ahin de ode fa ahin ebesi ne me hu bi ode kwaye ba foforo wan de minim so ade kwaye oba foforo hu ade na wa misa no mi busa no wo se wo hu ye wo hu kawa ne bible no e ma ne nua bi wo mkọbọ na ma ne nua no ka kire me se mi minim se kawa ne bible no wo ho na me se wo ho de afa ma me na me fa nkogu fie na mu se e wo ntim so oba mu ade mama mimi sa o die nti na oba wo ne be matie na wo ye wo ne ma nyina kama na be ma ne da so gu emma foforo so wo gidi sa na wo ye o ne ma nyina so ba mama me ye me bibia kama ye bibia ade a wo se me nyama no ye wo se me nu aduane na de na no de na aduane nu an mama chop mandi na ode mama no enso so hu se me onu wachiri fufuo me nso me ni me ma no ye di fufuo enti se hu se ma wo fufuo na e bia me na kodi pa bi enya sika bi akuta na me de bi asoso ena enu matimi aye ena nkwan no kwa wo ye na no ba yire ne di nkwan ne ma na kisa wo ye abomu ye den e ka ho enti scan sa na ye ode ma 20 cedis 20 cedis nkura miensa e ka bi be ko school eno bi no mo di ko school teacher ma me ai pa kitwa pa no wo di 6 cedis ena ne ko school ena de o toso no nso e de 5 cedis omu mienu no ba ko de no ko SS nti no wo school nti omu mienu no omu de 10 11 cedis ena e ko school na ka 9 cedis na ka 9 cedis na mama 9 cedis me den e di aduane pa na 9 cedis metimi di anoma metimi fa no aduane nti so oba na aduane nso ni ho de a ene na efie gya nyina adu di oba ye no ene ano ye a obetwa wa keka nse wakasa wo de won ka nipa ho kora e di na wo ye na be ma na buru wo no eburo ne de na koma aye otwe nu nkunu se bia menimu nyina na tifie na oba kora na se menimu di nkoma a no wotete ba no wotete se bia ye ka ne ho atim enso ye ade pa mama obi nka ho wo ye ade pa obi nka enso me nso mpo me nka wa se menim papa ma hia ablabo mu nsem ya ne ayiwe wo kan de ya kan wale wo se be ma no ase bre o person o mo sika bi o person no dance na se ni sika pa de me tuwe me ka se
Bema we ama misika 1 million kurada. Ima twa nkontompo wo Nyankopɔn ni. 25 years on. Wama 100 Ghana crown. Dabi. Get your crown one more bidda. Get your mom bidda. Ya betena acheche wi ho foforo no. Ena wo se sesi aneka kura na afiri ni nsa wonya adwuma nti. Wo bema misika no ma de aye mo atom. Ena wo no ankasa ne kodi dwa no. Emu ho dwa no kodi bra me. Ena oyi emu half bag no. Eno ana nim kura no e bedi bi anopa. Anwumre awiam firi school ba mu bedi bi. Enti e ma sika no ye emu no ye den. Esan sika ne san na mga jan se sika ne yadi o enti e mo na san enti ma me foforo na me san fa eno amo no so woni bi me na me kwaji no mama me bona ma ne se si a me kwaji no nam de ano amo na me kwaji e mu ho na operation sem yi ebe mu e mu bottom yenu me kofa be si dem e na me no aba ko e ma ne ka kakra ne ka bottom ba asante mu e ka bottom ba ko na me koye operation any anwa drum tenten ba me be na nkura na di mo no Amanasa ama mu no anwa no ahye oban bi se na mkwaji ye operation ya efiada na ne se okase ayi wo ba diska no se me ma se na yire no nti ne na ji usike anya na yire no na yire ne me enti ade na ade ye se obi wale wo wale ne nyina ka na mama sika suo be na ode be ma ansa we bi ada wo ne be ye ne be je no wa wan bi ama no waba no afa ma no ebesi de wo de ma me ho ade ya mama make ene wo se me menye obema me sika sa me fa nkota de no wa mempam na me fa ani mpabo a 1 million ni sika kase a ode ama me wiase amba eni sa 1 million onti ye hwe ye wase o na wo kase be ma no to de bia obu pa na na bi wo bu krama wo situ wo bu me pa ndi o kiranza me se me kase obehu se me ni obi gina ho eni en ba kora me mpana no ni obe ebru obde ba bo ti ade no obu ma wo situ ya no wo se de enu me ma se ayi se ya nkrutwi ya enu wo se me ni obi akogina ho ena wo baaye ena ni ba kora na efe ma kese na no obi fi wa no obi anfe ma obi anfe wa no ko be kase obi fi wa mama obi anfe ma no mama ne be si den na de bia be ma be kase be ma be twu hu ni nkuru se bia woni wo bi gina wo woni wo bi gina ye won pra no obi gina ye won pra mama se da ku bi be ma yi be che wo be dabi satam na me kura satam na me kan plan ye tena ye mpo na nche na wo to ni ba bi na me tim ba na sam ne ko tena fiku a ye start hu ya me ni nyina na tifie me ba odi mfimfi sakura ne gina ha o ka se bo na kinye yi no me wo sakura ne na ye sei ne na ye sei ayi ho no bolege enti akura no kra anya ne ba san no ka kire me nti akura we de me kwa kohwehwem na ma hweba bia wo fire wo de me kwa kohwehwem na ene akura ne di anyi uhu na hu akura na aka se bo na chi eni yeyi no onu mpo no o se anya no onu na sa ne kese nu nkrontwe se me mikro ma yi a anajo madam bi a 1 o'clock me da hana ma me aba wuku na aba ekwe mu yan hwe ayi papa ya ye ka no wasam na ayi etiefo ne ahwefo ma me 7.9 won se de wasi tie ni mfoni bi a wode ba ye no na che se woturu se ogina so ankasa enu ti na papa yi wo hunu se ayi Mr. Sabe hunu se ono obi gina ho a na wo twi ni nkuru no na ne ho ofi ankasa na so ene 48 years woni wona da ho no me pa chai ekua mama Pastor Julius wona woni me pa chai wuchi asanfoni we na edise na mo 35 and as I say 48 yade na ama waye sa na say yade no say atete ya wo watete wo atete no aka ho na yale ne baaye bisa ba ma nti wonye me wiase mu ha hwe nti adidi ekura no adini adidi nti wo de oyaw na ho abia Marco she wo ba wo dapik ayi so screen yi so TV so na wo she ma mi say de wasi aya ebi bu 75 years and 80 years 48 years for me year that way 48 years Ray was say ma mi kra was say no kra enti na so she no ho na wo su o she no ho na wo su say why na ebefa say mami a woti ho say de wasi aya why na ebefa me ba so bi nya den me free ni fie ho obi amie na no mpo say mami wo 3 years obi anse ope obi anse me na onya ba ware foforo
Uba ware foforo. Me ware foforo. Wunya bema wope. Me pache wan. I want to me now. Mitimi da de. Utumi wa. Ora wo timi na. Kano ntimi na. Mitimi da. Etu bi asa ya wunya bi anka Me pepe. de odi aya me nti amase. Be ma kora me kon no be ma bi. Na nye na wo ko no be ma bi ba ka wo kasa. Eti akwa me ni atenka. Me ni atenka bi mu. What take atiko? Atiko. The be ma ne di ya wunti. But untumi ka ya ka but you wudi na madum ni adan. Untumi ka say ni. And wudi na madum ni adan. Yaka de ebi ni eboro no. Wo bo me, wetimi bo me a. Oba be ye dan na ni kuna bo no. Wo ba ya no obeto aso. So me na me pese me hunu. Mama, me say wo ka wo nkoa wudi ya me na ye. Oba be ye dan na be ma bo. Mama, me say me nya ebi ni aduane no asabi ya making. Ebi ni say obeto se bi ya me ni obi egina ho. Enipa nso be na na obi nkasa. Me ne ni nyina na tifie ba ko. Memfa ba memfi wachi nko ba bi nkotwe mpanada. Me krom ayi a no waba. Wo ka so wo be ba kwasi ara na kwasi ara wa amba. Be se me nko me ka se me nko a me fun wo betam. Mo fa picture ne nto so ma me na wo fa nyina hwe so. O fa mfun. Papa mo hwe ayi mami fa picture ba ku bi no. O fa me fun no o miamia so. 48 years. Akoma FM. Share the picture. Share the picture. On say de bia meka say aware de metai ka say ma ko say wo nware be ma sabi o wonti ase no betimi abo aware ma onkwan na etia ya nyame na ma nkwan no na agie na so say wo ware be ma na be ma na ye obi a opma ko afie adwuma kekekro amaye no aya de wa say wo dware nkola hwe nkola wunyensan musome nkoro aye afie aduane no ne ade eno nkwa so wonya be ma so beto asese ebia nsu ko na bi kwa meso mu aso kakra ma ebi kwa pa edan ma siesie ni ade de mefa bombo ene akwa na adware ebi kwa bia meso mu a na wo na obeye ni nyina wie wasa kwa adwuma wo nkwan na wo hwa wo ni nkwan na wie no wo we fa asase so fi se no nkwan akwa ni nya adwuma keto eye stress a nipa bia na ejane wo ma mi o to se bra na di na ni ankasa pa wo di na ni ankasa na me pese no kura bi o no nka ye wia go papa yo so o teke wo besi e dia ye be frɛ no ye frɛ ni wia wo hwɛ no ko yi nsɛm bia ye den aba ɛno so wanka ɛba na sa afei na ɛba bɛtia enti wo se wo yi de wo bia wo de kan ye wia e wa mo fa wo gina ho wo fa pa wo gina ho Hwɛ de wo gina ka yi ho yi. oh asa se wo dimple no dimple o sere na toku na sere na toku na dem sa fo no ma ko mo fɛ Papa. oh we ma ni otu so no ba fo na ebia wa hyehyɛ nneɛma yɛ ntima de won bia na kan ko kyerɛ yɛ go ku ni so teke mo ba fɛ na ya fɛ na wo ni bufuafuo kyerɛ sɛ asa enokura bi ni baabi oba bebe oba kan nsɛm bia won hwe oba ka sɛ ye buatia Ashafo be ma no ye ka ne ho asɛm no won ye won na tira wo na we die walla Mama. na be ma no won ye Ba chai. na we na anya ba ye Where your blasha say? wo hwehwɛ bu no we na anya ba ye Mama, me say where your blasha? we your precious ye uko ojowe mama uko ojowe ma be ko mo ni so mo uko ojowe ya de ba fie ni awo fe wo ko na ne ho efo wo se o be ma no we oso wa sei ni bi so o se se de ma mi city na se bi na je we oso wa she we your brother se no no se ni mu ya du o se we o wa no no eti ni mu ya du kakra ka ho a wo na wo se giant wo na je so ko soje o o si ati asa na kaka what we say Goliath sa eti na ma ne o so se mi brubi na bi so bro me se ya kama nti e ma ne pe ni bi ni Is there why kama? obeya Why kama? so wa hwe ni o be enti yegusu ada ye frɛ papa ye papa omomode a na onfa ahoma ne ma ye ni sasaben na ye ni nkomo ni ye hunu no kra ewo mu won hwa ye ma mi hu fefefefefe ye di ne picture ba beto so no ahwe ye ma mi hu fefefe won for about 25 years na 25 years na ye aware no But you aya aware no so what Ghana was say Maa Akos, I think I know this woman from Obuasi in Shire. So Mama want free. but you already. Ask the woman was here one and no amotie. You so what's GH ampa? Wouldn't no ampa.
Wonim no ampa ye maame no no anie. That's it, yo. So on ye fa wo bia de ye ni ye. Ana ye fa wo bia de say no. Me ba afoforo maame ko hia ne gi. Na maame ka say, "Eh kwadwo nti de odi aya me bai ni." Dwumo odi di me maame wo gi ho no. Enya sam ketewa. Ene nsem okeka kire maame ba fie ro bobo ma na say me kunu na ebe bo no no. And anam say na de why odi a why ende. What ma ka say kwase abu odi abu. Da oba no akofa me. Wo mu ni say kwase abu ni. Ene ni nsem a bayi nyina opa bom maame bi. Enti yenhwe enei ya. Be ma no start ye wa ye usane mpache wo. Enti na wuni abusuafo bi a wonu beba be ma no so be ka che say wo tete ye de hia. Wo abusuafo pa, mo abusuafo no be se abusua e da ho kakraka. Enso edua bia ne ne sibre. Wo me kofi o me so onya me ho ade. Endu bi se bibia ne a. No, 25 years. Mama, 25 years. Mama, aho kire nti me ka se me ye movie. Wo ba de. Me ye movie, me ho kire me. Wo Be ba man me ho kire me nti me ye movie. So o so wo ba yi me ye movie. Wo Me be twasi ni. Aha. Ayo. O so se a me mo an me hwe ngwa. Me so me nya adwuma. Me no tena afoforo, mam sika nya adwuma so o ba ye adwuma no. Mama na ni twa wu kom. Ba twase. Sini twa wu kom. Me komu ana me ko register me ya say no nim say me nya scan register enti na nya masem enti me niam kakra gu me ma yi no sisa ko ma me akura satam no 2017 mu ho 2007 mu ho na ma wo me ka tire no afe ba enti me niam kakra me wona me sisa ko ma me akura se ana me ko ton na me ko register tim ko register wie no ana authority a say o ma me nye Mama wonye movie. Mama me nye movie ni na movie na ukoya e manfo no woda amanfo efefa be ma no wo pe nti die na sesa ye no na pese me hu no efefa ma na mte movie ni meye movie ndi otwe mo tan ni betene ye pa meye nti se me movie a wo try na ye fence se wa makwan be ma no wo pe wa makwan die na sesa na wo de ho e bia wo bufu kitu bia me no na wo de ho ka me be ma no Debi wujide me ho ka me ni se me ka se me kwa fikire 1 year no en de se me ntimi mfa moja no wo kwa fikire 1 year me ba che 1 we de do operation 1 year 1 year adai enfom so bi ba ho ana na me nim me ewo ma moja betumi a mebiridia na agya ewo ma na aba enti eba ya ne de me wo me ka ti onya 4 years en afere eba long stop 1 year na me koye operation me se me koye operation mama e wo gi a me daji me nko na me koyo be me yensu wa me ha me da na woni be ma na anya japade bia ajapade de anya japade ne kama ofa oba na oye ne ho basa na o mafie no e na me man be ka kire me se wakotoka on papa toka e register woni di enye omo papa ka me se woni be ma no woni ni 25 years mo anya japade bia ya anya japade bia okay oto taxi e na oton ye oton taxi ni odi koto enti enne yi a wo ba ha yi edie pa na apese yenye ema de mpasa mu ya ma me nyina ne se me na 25 years wa anya mo ade nti o mesum me osu mo san meji 250 ni san ai 250 million 250 million me pa cho ai yay mami Georgina obenya ina obako ko bo besia wo ba je san 250 na ba ma no wo hwa no soro ni ti nyu su di kwotine na ma wore so a obenya 250 na obenya ma mama 25,000 obenya ma menene tie obi twa plot e ma me 15 million when plot me on fa sika ma me nkotua plot ne ka o ka chem say wo kotua plot ne ka me ka so nya me ho ade mi ko bi ko no ko bo charge say woni me age plot ndu plot lo antua ka wantua plot ne ka na me bisa sa 25,000 abaje be ma wo hwa no a wo obenya sa sika no de obenya ma me ka de obenya o eno Georgina kan ye obenya ma me kan ye wo benya ba chaw kwana kwadwene ho 25,000 kwana kwadwene ho na ye wi a waka che na 250 million this can hey oye adwuma oye de adwuma ye say otwika ka ono ane ka e de ka drop na taxi sprinter kwato ko mate enti 2,500 ye bare 25,000 samate so
Okay, it's Mamma Jagina said 25,000 you know about here. It's here, right? Say, you run Obenya Ba was so chicken or packet. Now on the end, comment to Mamma Jagina. Try me and I'm in a second case, you know. Yenny from Mamma Baba, what China get. Fe. Nenny Brad Beden Hono. And me patch on my father, yes, I mean, Josie Fashion. Josie Fashion, Apple Matadi for Fair, yes, I mean, Josephine. What bomb so when you meet me there, sports, no. In addition, we wedding engagement a year, an African wimpo, who quite a hinifa. Abrasion for baby and will be out. Just fin but matter if a come. Not what the amount. And unti a wound Sammy shall stay be your fat. With your bomodia and a Fred Joe. Nakache said, just ye. And Mammy Akosiata didn't me pebio. Baby, I will be an overpanafe what your bro. And unti Fred Josephine, I was 0253 433 465. 0243 433 465. In a baby, and you come up. Obapa, Memoaquaba. Bibi Abako, dear. Boko pa. Aya boko so, and ya bokosa. Dear, and ya bokosa no. Ye try a wamba, near ba. Yaneno, a better come na wonu dear HM, and you are feeding any free her. Na Yakwaba Sisi. 87.9. Middle. Now then, I watch why you stay for some. Eh, on no quano no. Jama wa bre. Akos, send your men sending me name much chimeno. A more titi. Mean to me, pon sorry. Who name one? Oh, so many. You could use that. My name Kalani. To me by now, Kalani, and I'm then call hospital. What by Obana near Planet and next year? I on net here. I'm not a Planet area. I'm not Kalani. Baby, one friend. You feel that Jabba himself and why you're saying, who Bemano? I don't know. Name Kalani, ya debi amena me do amoko hospital. Omo yare a opa fu bia ne bisa no. Me na me do amoko hospital. Me na me ye bibia. Enti no basa no na me de no call hospital. Ye ya ba fie nwumre no. Ana obudi ohwa na me de me kokom kodidi se me mindidi wo fie be wan ye no nsi me niama ma me mindidi fie ai. Mindidi fie me ba ya no o ka kire me se wa wie aduane nti me di ana. Ana free hospital by baby before say mindidi wo fie no. Aha, me fee me dey akwara no efi hospital by no. Ana akwara no di agro na me dey me se mindidi wo fie na. Sa na je de tete wa. Engineer ti abusua fie ntokwa ne ade. Woni mekunu yi me ne nyina tugui. Sabe me pante hem tumi nyina. Wono ko a wo betam woni nsa besom se no abetu agu abonte. Godros. Mpacho ai. Wasi chese. Woni ne ko a bibia wo dem bia. Ni bibia wo bibia wo no ne dem. Wo be yi apia abonte. Ne obi ahu. Ene me bag we se esata mtito bag bi. Ezipu dase tamama for bag bi wo tamno da ba hwa abonti se bom na mu niam nyina na atu se eja no masesa ndi wande bo ne mekwan na yakwasi ada oyim niam nyina atu wi ena nkofo edi matem ade na ne be mate no wotete wo ntokwante wo nko na wo de bia woti ha den mami bi ko mam kaska se gine ko okuru ena me fa kaska no na me de ko ye nti me ko bo mabusuafo amane se be man se ni se no de ye me ntokwa bro ani ade ena abusuafo to ne nkra omo to ne nkra obai ena omo ese omo de omo nwa wale omo ye mpanimfo omo nwa wale nti omo ye me ho ade na me oni na ade nye de entina waje penin so obey me ho ade afi no akire no manti bibi me ho ade na wankoye ena also misano sa also misano me busano wo so oboni timbo so koye me ho ade a na bibi abegum obom tirim po se min ma de kodi apotia ya ebebo min kofa eka bi mre no min kofiri obi ade ma ni nkotua ka mia na jam kofiri amia me di bi pa kwankwa me fa so metua ma ade na matua enso wase o ka so kwa me ho ade a na bibi abegum di sa wa anya me ho ade nti entokwa se ya mia abusuafo ntokwa enam se abusuafie no me nya de me ntina mu bi sa tampo no ne me Akoma me ne magu obi de me tu obi de nti omo ka asem na wo free efie ho no o tunu ni na ne so amu fie ho o fa ni ma no be fa me so ni ma o ba bia meti edi gusu ni edi tuko obo ase chechewure ye kwota chechewure no na fe as kire se
yare nkete bi bobɔ me kwafikira me maada entwa etuamu saa ɛna me kokɔ hospital doctor yi mi baaji nti doctor yi mi baaji de be mo operation be operation no 2011 2012 ye be 2013 no ɛna me be operation bi operation na 2013 na yare nkete ate me hu nti ti me ho so me kotwa picture bi me hu say me so ate enti me ka ke say be ma nye se na me tie me so tie na ati mami baby a wodi ni na mu idi ase wu hu na nsam ni so asem na make am se bi o sika no idi anya no ase ye ba ye idi enti me ka chansa me so te no me ka chansa me so te no wa mu ame e no so ya insurance ama me nti me fa nko hospital nti hospital no me no ma na mu ame ka chansa hospital no emu ame enti wo hwe no onyo wo fa me ko ba me ka wo afa kire no wo firifie wo kwa wo ma me frɛ na me wa ha me frɛ na nsɛm bebre mitimi ekɔ hwehwɛ no me hu no 2016 ye di bro nyan wie ye di bro nyan wie 2016 no 31st night no firifie so wo kɔ 31st night wo kɔ 31st night wo kɔ asɔre me ka sɛ me ne be kompo me ye wo ne me anko ene pa wo kɔ wa mafie nyenyo ne kɔ asɔre nya me ne kɔ asɔre ye me nya ne kɔ presby enti de no ye me no ana me jai presby no ana no ye de ya wo kɔ jai wo presby an wo wo do presby no jai wo nya me so me na me ne be kura na me ne kɔ presby no nko me na me ne kɔ afa wo kɔ mu ha de onko ye chese ayaka de no de me nam no e ma me de abufo jai presby no ana me kɔ asɔre wo nti ho ne me ma no ene kɔ presby de afra wo frifie nti me ne ntɔkɔ asɛm kura me de kɔ to obey okofa ni onina we awaja mi esiwe me ko to president sofo nanim se be man me ni net okofa oba wo aye mbasa nti se me na opa mi o se so oba na opa na ye mi onyin ba ko to sofo anim me ko to sofo nanim onyin ba ko ka tem se o pe mi anu nyina am se me de kura de mi si supreme kura we ntan obi kunu ma nko bi de akura de mi mpe nti so wono na opa na wonka wo so o pe mi anu nyina afre mi anu nyina wo frifie wo mafie wo fra na phone so ana mo ha ana mo se mi ti me fra no phone so na oba no apeke awura ya abrewa ti se kopo abrewa wakokura ne ntina ne no ayi on mpano akofo mpano akofo so ya de mimi ya abrewa wo ya de mimi ya abrewa ayi de mo ka cho so ya minim se be a wo hu mi adana wo ko 31st night ndi na si adana wo ko 31st night me ka sa me ne be ko enti wo ne me anko wokoi me so ba na me be bo enti me ko bisa mantem wa na me hu ba bi oba ne te enti me ko ba bi oba ne te ada oba ne dem na no ko 31st night no so okoi no wa ma 3 days no o mai enti me ko hwehwe no me ko hwehwe na me hu no me ko obo asi junction asem na me ke me ko hwehwe no ena obi kire me ba bi a oba ne te enti me na mantem na me bisa enti me ko am so obi afra wo machi ti me twa mani no na yo oba na wasi ai se mimi nti ena ukunu no enti wadu ya de me de so de me life di agora me de mekun ukunu na tamto ama me se me ba na ujimi a me fa mo what's up dia ma no eto champagne toa so fa me wo se no mo no mo so me de minim ni no omo so mo si ja enti champagne esuan waso egu a utie no ye ni ye nua ba bi e betwetwe nkomo second story na wono so e de na asema to so ba memwa ha mente Pacho mejo. bibi aboko de Pacho bibi aboko. Awia yi Man pacho wie de enye bone. Na ebem se me wie JHS 2015. Nti me wie JHS no. Me maame na mpese me nto aso. Ba na me maame ka kire me se oni ska odi be ma me ame de beto aso. Nti that time nso na me ni me papa. Nti me ka kire me maame se ende me kɔ me papa ebusuafo na makɔhwehwɛ beebi a me papa wɔ na wa support me. Nti me kɔɛ na me kɔgye me papa ne number. Me frɛ me papa no me papa ka kire me se me nkyɛn na ɔbɛba abɛboa me na me de akɔ school. Na me twɛn yɛ 2 weeks time na me papa baaye. Ɔbaaye no school na me nyaayɛ no koraa nyɛ hɔ na ɔde me kɔɛ. School na ɛwɔ town ne mu no Kofo Edua agogo.
ɔhɔnom na ɔse menkɔ na mesi yo well a beggar has no choice nti mɛkɔ ne saa nti yɛkɔgye admission prospectus ne biribiara admission fee no mpo no a ɔbɛtua no otua half ɛna ɛka half no ɔka kyerɛ me sɛ the following week ɔbɛsɛn ne scan ama me na mede atua ɛna mesi yo mewɔ school no mu months bɛpaase yɛ weeks years mpapa ntua ɔnsɛn ne scan no mefrɛ no a na wahange call ne app mefrɛ no na ɔte me voice pɛ na wahange call ne app ɛna mekɔka kyerɛ me maame sɛ sei ne sei na maame nso ka kyerɛ me sɛ ɔno ka kyerɛ me sɛ ɔnni sika ɛna me ara na mepɛ na mese mɛkɔ nti sɛ saa deɛ a ɔno ɔne hwɛ ɔbɛyɛ nti ebi wɔ hɔ a mekɔ hɔnom a 50 cedis na ɔde ama me 100 cedis ɔwɔ a na ɔde ama me edu time a metua me school fees a maame ka kyerɛ me sɛ ɔmo ayɛ ɔne ne kunu me maame aware foforɔ nti ɔne ne kunu ɔmo ayɛ some farm bi wɔ mountain bi so hɔnom ɛna ɔkyerɛ me nti mekɔ na makɔsua agya na mede aba na maame abɛtwitwa na watɔn ama me na mede sika no akɔ school saa na meyɛɛyɛ na mede duu form 3 meduruiɛ no registration fee ɛno nso mefrɛ me papa ka kyerɛ me sɛ Akufo-Addo say free SHS nti no ɔnni sika ɛna mese yɛnka ho because that time no na it was 2018 even 2019 foɔ no koraa ɔmbɛwie no koraa free SHS ɛnka ɔmo ho nti no yɛnka ho me papa say still Akufo-Addo sɛ free SHS nti no ɔnni sika a ɔde bɛma me registration ɛno nso meyɛ the same process mekɔ me maame hɔ ɛno mpo deɛ me ne me maame nyinaa na yɛkɔ afuo no mu na yɛakɔsua agya no na wabɛtwitwa na watɔn ama me mede sika no kɔtua registration fee no nti mewieɛ no results ne baeɛ no my results were good na me results ne yɛ science pɛ na menyaa D7 ba all the rest na yɛ BB ɛna maths ne English na menyaa C4 na meka kyerɛ maame sɛ with this results ne deɛ mentumi mfa ntena fie nti no mɛkɔ school maame sɛ mekɔsua adwuma na me sɛ amakɔ SS awie no mesan kɔsua adwuma mekɔ school nti sɛnea meyɛɛ a mede kɔ SS no mɛyɛ saa na mede akɔ school no na maame sɛ ɛndeɛ memfrɛ me papa na menhwɛ sɛ ebia ɔbɛboa me a nti mefrɛ me papa ɛwɔ me maame anim na me papa sɛ ɛndeɛ menkɔpɛ adwuma bi nyɛ na memboaboa sika no na memfa mbra na ɔmfa bi nso ɔso ma menkɔ school no na mese yo nti mekɔpɛɛ teaching adwuma that time na ɛtua me 100 cedis na metumi boaboa sika no a menya 1500 cedis na mepɛ sɛ meyɛ media nti no metɔ Oxford Institute of Business and Journalism forms na menya admission but then school fees na ɛbaeɛ no na ɛboro sika no a mekura no so nti meka kyerɛ me maame na maame sɛ me papa sɛ menya sika no a ɔbɛsupport me nti menkɔ me papa hɔ nti mekɔɔ me papa hɔ ɛna mekɔka kyerɛ no sɛ sika sei na menya because me maame nso sɛ mekɔ a ɔno bɛtotɔ mattress ne nneɛma na ɛkeka ho na ama me na mede akɔ ɔbɛkɔ akɔbɔ busua na ɔde atɔ ama me na mese yo mekɔɔ me papa hɔ no mekɔ hɔnom mewɔ hɔnom more than 1 year na me papa ntumi mbisa me sɛ nti school na wo so bɛkɔ no sei ne sei ana wansɔso ama me afei deɛ ne yere nso de ntɔkwa hyia me wɔ fie hɔnom ɔse ɔno ntumi nyɛ adwuma ama me papa mfa sika ne ma me mfa nkɔ school nti no ɔno nyɛ saa kwasi adwuma no ɛna mese yo one day me papa ni hɔ ɔkɔ adwuma ɔbaeɛ na ne yere no apam no afifire na mekɔɔ me grandfather hɔ baabi a me grandfather wɔ ne baabi a me papa wɔ no na ɛmo hyɛ da nwasa yɛ walking distance nti mekɔ hɔnom 4 days na me papa mbaeɛ nti 5th day no ɛna me papa baeɛ na ɔbɛbisa me sɛ bɛyɛ sɛ 3 days nie ɔbɛfie bi ɔho me wɔ fie ɛna me grandfather bisa ne sɛ nti wobisa ɔyere no neɛ ɛbaeɛ nti a woba no fii fie anaa ɔse de ebi ɛna ɔse ɛndeɛ membɛsi ne nkɔ fie ɛna mesi menkɔ fie ɔno bio na wotu kɔtena wo papa no ne na yere no nkyɛn sɛ mekɔɛ sɛ ɔnsɔ sika no so ma me no wanka hwɛ ɔka kyerɛ me sɛ yo nti na metwɛn sɛ ebi a ɔbɛka sɛ o sei ne sei anaasɛ biribi nti metena hɔ ne kakra nti me move kɔɔ me grandfather ne hɔ no na afei deɛ sika no nea mede kɔɔyɛ no ɛno abi na me use because metena hɔ bɛyɛ 1 year sɛ mɛtɔ panties o sɛ mɛtɔ samina biribiara ɛmo abi na me use na sika no baa fam nti sika so teeɛ no na mesi o ɛndeɛ mesan kɔpɛ teaching adwuma no bio ɛno nso mekɔɔyɛ nsa 100 cedis na mesi wei deɛ ɛmboa me nti first term no yɛma akwan a na mekɔɔ mesi sɛ saa deɛ mɛkɔ Accra no makɔyɛ adwuma nti mekɔ Accra before that no mekɔtena maame bi nkyɛn wɔ Accra ba ɔno wawu nti ne ba ɛna mekɔtena ne ba ne nkyɛn nti mekɔtena ne ba ne nkyɛn na mede
3 months time na lockdown covid ni baeɛ no nti yɛkɔɔ lockdown nti lockdown yɛwie lockdown no na mekɔpɛ adwuma pap adwuma na meyɛ na pap ba na yɛn Okay. na baby a meyɛ adwuma wɔ food side like baby a ɔmoyɛ aduane no nti na yɛ night work na meyɛ na maame yi nso nea mete ne nkyɛn no kakra to firi me fie a night work a woyɛ wode amrɔbɛs bɛba fie hanom ama ɔmo abɛrɔbe me kakra na meka kyerɛ no sɛ ɔno deɛ mpankyɛw menni sika bi a mede bɛkɔ akɔ rent anaa biribi nti later on sɛ menya sika a na mede akɔ rent na metu me nso meyɛ adwuma no a menyɛɛ sika no na mede kɔtɔɔ Accra Technical University forms na menya admission metɔɔ forms no that same day na ɔmo maa me admission na school fees no biribiara wɔ list no so nti mefrɛ me maame na meka kyerɛ maame sɛ manya admission o ɛna ɔse ɔno ɔnni sika ɛna mese sika no deɛ mewɔ bi na mmom aka 200 cedis pɛ ɛna ɔse memfrɛ me papa mefrɛ me papa na meka kyerɛ me papa sɛ manya admission wɔ school sɛ nti aka 200 cedis a mede bɛsɔ sika no so na mede atua me school fees na me papa se yo ɔdrive nti ɔstɔpe a ɔbɛfrɛ me menim sɛ ɛnɛ na ɔbɛstɔpe o sɛ ɔkyena o menim mefrɛ no a ɔmfa kɔɔ no mafrɛ no saa ɔmfa na mefrɛ me maame na me maame sɛ ɔno obi sika na ɛwɔ ne hɔ 200 cedis pɛ nti ɛna mese ɔno deɛ mpankyɛw nsɛne ma me na metua school fees no wie a meyɛ adwuma na mede sika no asɛne no ɛna ɔsɛne sika no maa me nti meyɛ adwuma no month no wuiɛ na mesɛne 200 cedis ne maa no ɛna ɔse ɔno koraa wakɔtua dada nti ɔsan sɛne sika no maa me back na mese yo meda no ase na me prepare sɛ mekɔ day ne baeɛ sɛ mekɔ school no mekɔɔ school maame na mete Accra Technical University no na kyerɛ sɛ no deɛ woa na woyɛ w'adwuma de kɔɛ ɛde kɔɔyɛ yɛyi 200 Ghana na wo maame de sɔɔso no nti mea na meyɛ m'adwuma de kɔɔyɛ me started school na maame na mete ne nkyɛn no nso ɔse sɛ mekɔ school mepɔn a na makɔ adwuma nti memba fie ntɛm ebi wɔ ha ɛbɛbɔ 3 anaa 4 ansa na mɛbɛ fie maame ne sɛ mentu mfi fie hɔnom na mede amrɔbɛs bɛba fie hɔ abɛrɔbe no nti mentu na ɛberɛ a na wokɔ nkran no na wonim obi wɔ hɔ sɛ bi a nipa somasi anaasɛ nipa somasi na mekɔsoɛ ne so akɔpɛ adwuma sɛ maame na mekɔtena ne nkyɛn no ɔno wawu ba ne ba wɔ hɔ before a wokɔhyia maame no woka sɛ wokɔ nkran akɔyɛ adwuma na wonim obi akɔ na menim obi wɔ hɔnom dada nti mekɔtena ne nkyɛn no ɔno nso sɛ mentu na agya mefiri fie hɔ mepake me nneɛma mekɔ madamfo bi hɔ madamfo no meka kyerɛ madamfo no sɛ yɛapam me afifie o ɔse ɛn deɛ menkɔ me boy hɔ na meka kyerɛ no sɛ me no sɛ wonim sɛ medeɛ menni boy ɛna ɔse ɛn deɛ menkɔpɛ boy no bi ɛna mese o saa na ɔdamfo no ka kyerɛ wo saa na ɔka kyerɛ ɔsɛ kɔpɛ boy no bi menkɔpɛ bi ɛna meka kyerɛ no sɛ me adwendwen a ɛda me so no ɛnyɛ boyfriend girlfriend asɛm sisi a baabi a mɛtena mede bɛkɔ school na ahia me nti 3 days time no ɛna madamfo no attitude hello Mr. Coffee hello Mr. Coffee hello Mr. Coffee good afternoon bɛma na apɔm te sɛn hello Akoma FM. hello Mr. Coffee wotumi nka abetuka yo me pacho ye fa me Maa Akos ya na wo ba na wo mi coffee hello Akos hello Akos na dia bedan ye awia yi se ne papa ne ona ni school kromu ani ne bibia se ne hwemu no wayi wani ade ama no nti wono akora yi wono a ne kodi pa no de no wakoto school mu no wakodi pa ye pese ye hu Mr. Coffee said the akora yi kan no kra bi wo mu ana you ante me da se baby abi woni nti me du fi ara se oh Mr. Coffee mpacho de pe baabi gina kakra bi na bedru fie no na ebi abefrɛ ye no na ye bibi kakra nti me pacho wo ba ne wa ha ma ye ni nkomotia wa da roma me bi sase obai wa ye bone bi atia wo ana Akoma me pacho me pacho edi e bone no wa ye na ye wu na ye mpacho ni nya kwahwe ba okay akulano
I ashasi no mina obe ko SS no obe start SS no mina we did go to school mo and the time we didn't go to school mo no ni nyina akọ ni maami ho ko bo ni maami amani say apala ni say opese o to school do so nti ye ni dey eno ti onu de oniska no no oba na ye di no kwa to school mu ana o china bi na wakonye ena mi ti o onu ano si obefo nti enu de enye di ena so oniska nti mi ni apala no ni maami nyina ena ko picture no nyama nyina adi ko school adi no ko to school edi e kwa ko nyama no ni maami se we ni sika na mi ba be se ni kwa nti ni nya ena mi ti de also obefo de me ma na ko ena mi di ko to ho nti honu mo no o ma kola ni se me nye hi ma no ebe tin time a onu odiwie SS no owie SS no na osi obe ayi because on connect training osi onko oko teacher training so enu onpe na obeko school na bi so obeko school dia ene de webo mi modina mabua na wako eno see you entino ya umwana osi wenye ejuma bi won kran ti okwa ye ejuma do entino okwa ye ejuma no na ono so o dia support to Akoma FM 87.9. and I'm see you. Sadi any eko. Enti ewu mwana okoye no enche bia no no standby oba no. Na mi kitaka na mi biko ka biko nya accident. Biko nya accident no. Onu a obepie so. Enya sem kitwa. Na odikoye. Okoye no mi frɛ na asema onu atu akyɛ mi sɛ mi nya accident bi die. Ene dia mi frɛ na and I'm yes, I'm in France, but Miss Kana with this. When me France said, yeah, maybe I said, yeah, what to here and school any day. And I'll say, tell me the anyway. If you're an equity and friends do, me from you. If you don't know what I'm saying, I don't know, me friend, no, me say, or no best friend, I can be the actually, and one time I tell me, and or the other way. Mira, Mr. Coffee. The secondary school education no one na wo share no tutu school fees ya ne ho bibia wie ye ni mami say onu oba na ye di nufa to school mu ana ni amizika eni bibia bita no school books class ya na mi go to ma no omo headmaster no na mi ni o na mi wotapa of friend fi tapa eba agogo school mu onu mu ebe yiyi books nyina di gu onu mu e ma mi tia ta book rika e wo onu mu na wo share no wa na wo share no senior high school one e di ko sise owie ya kora mi na mi hwe no wo ba na tie mu o wo se on kano kre apara no on kano kre Mr. Kofi jina so me pa cho me bisaw me kwa kotua registration o ma miska fiti time okodi admission ma me o send me miska dididi o tua me school fees me frɛ wa wo fa me pa cho me enchantro me pa cho me enchantro me pa cho pa o ye me papa me pese me kasa anyhow e dey atro me pa cho I respect you a lot me pa cho pa Mr. Ka udi mi be ko honu mu aka o be ko honu mu Mr. Kofi sa ade nya no o ade nya no se wonu se wo ba no wo university ade Mr. Kofi wonu se wo ba no wo university minim me pa cho wo kurura mo no wo bua no e na wo wo mu yin so wo bua no Mr. wa honu mu e na mi di ko nya azde dam ko nya ni nkofo wu oka mu nti ama aye incentive onu a nanim and as the PC dot ya here it is a bibia so onya botre Mr. Kofi me ba ho no ade o kase onya botre na wo ba yi akasa no wo hunu wo se ne papa ne wo no na wanya fie sen
O say akola no me na me wo no. Wo ba ne se wo wie JHS ansa wo ne papa kra nim. Tiu. Say onu no oswa kitikiti ena minim ni ma mi jaye. Nti mi ma mi ne fair no. Ebe tim time a onu di ni ya. Oba be ko SS. Me ti ase o na wo ba no na hwehwe because what me wie JHS. Na ne papa nim kra wo hunu da wonim se me papa ni anasa me papa ni. Maa ko mekai last time bi na me ne me maame nam. E na me hu papa bi na me bisa maame say, "Eh ma, share me papa na ekọ no, e na osire na say, nti hu papa, hu papa." Me mistake obi papa de me ye me papa. Because na me ni me papa. Mr. Kofi. Auntie. Wo bia ebia na ni ku ne ma ho na wo hwe ne ma de ese dan na ne ba ehu no na wo nso hu no wo ba. Kopim so wie JHS one. JHS. Na ono osi me kwen. Ono no. Me pacho na wo be hwehwe wo ba no. Na ko hwe no. Auntie ti ono no. Tama awo mi ma mi ho no. Nti mi ma mi ma na da fu bi won like e ho no ko school no. Nti o wie GSS no. E no obaye no. E no ti obe twaso akọ SS. E na mi twa no so bisale se enye mi ni nyina na e di mi ma mi e na ko nklata dum e ko to da ni school hu nyama nyina e di ko to school wa na nsema ni ma mi kai no ni bisale se wate u de bisanu se de mi kai ni bua ti ni ye di a e so o ka no pre e wom o na o me ka boni en fa ma mi se ni enye mi na mi di to school ma o no ni ade so ati aze Mr. Kofi yesho wo ba woni na wo mi maame wutu wo ba be ma no kra ne yemi sasa he no wo sese ono wa gogo me pa cho woni o wa gogo ye de wodi na sua adwuma na ono su ko school ono abrabo a ono di esi na ni so no ama abrabo na ahede asenu Mr. Kofi agogo na wo no owo hwan ho owo mi si wa o wo si wa mpa cho wani ko edi abrabo e na wo ba no be ma no wo no di esi na ni so odi wi nu maka we nya e na mi tren se we nya wi ni dia enye di o eno mi ni nye ma no because me wi me fe bi nka ma no da maka ya ka na ma nkofo atunufo we nya Mr. Kofi woni ni sa wani enko wo ma ne ho enu ti na obi abrabo asen because obey won kasa ye mo no wo se wo be ka se wo kwa nkran akwa pa adwuma ye anye bia no wabusuafo bi won nkran ya wo be ka se wo kwa wo je pene no wabusuafo bi wo ho akwa be kwa akosue wo mo ana ọkọ no mi bisa no e no si bebi akotra ya odi ko school no ma me no no ọkọ ho no mu akotra ho no mu e na mi see you o ti ma me ni se o mra e no di ko e because e ho na akotra ya di ko odi wi we na ansa na obeko SS no Mr. Kofi mami ya wo bayi ko ekra wo so wo ko no wo won kran ya wo je pene no me pa cho mami no woni 7.9. Mami ni minimum no be ofre pa cho twen ofre mami ni mami e mami ni kasai ansa na o woni ba bia mami ne tie minim na enti se wo bayi ko ye e na wa man ka ba hwe na fi hwan ho o se onu ni mami ni mo oni mbebi a Mr. Kofi da bi mi ka wo mami asem wo me se wo ba no se wo kon kran enkran no so wo kro no wo ka che wo se wo kwa ye adwuma pesika kakra na ko aso no so no di akwa university but as a father na wo ja wo ba me na kon kran so ne mami bi kwa akotena na woni mami no woni ba bia mami ne tie enkran na woni mburo no oteso wo ba ne kwan no wa ma as a father nka ba den yo anti sesi anu o ti mi nya ni dai me pacho wonyi mi mu me question na no Mr. Kofi anti mi trewa sesi a o ti mi nya ni dai onka na mi nya Mr. Kofi was say wo university wonu abra ne ho a wo ka say wo kwaye adwuma no wonya kakra wonya sika kakra wo beso ne so
no the akwa university wo brand ne ho anya sika kakra as young as she is when yes sika kakra so one son so wo university say ne wo kire no want to mean to us so enti age so obo You mati na asemba kwa mekani say wu akwala say ukopa ana obi ye bibima wa say nhu so tia no what that nati be wu better say ma fe ukra enyem na mdi to school wa na wu do wa na show hu ni ade uze uko jira baby e kasa semina ebe ni ya nti Mr. Kofi wo dia ewo mleku a school mi na mi do to school mi na mi ha na mi wota pa mi free tap there tapwa from agogo Mr. Kofi on ka sa won hwe no o wo se wo hwe ni bi but as a hwe no bom no enkoyie said ye was a papa betumi efri na komma mu di na ho de nyina aboa ne ba amana nya ba bi asie no no na hwe da koyi san woka wonyi wu bodi ayen sa won hwe no minim but omlen ho ase enti ma ye hunu wo ba ne fom so a ewo ne ho Mr. Kofi ma ye hu fom so a ewo ba ne ho ne ye hunu sa ampa omu enti wo mi ye hunu obeko GSS no mi sika e na fumu so ti ase okọ di ma mi ho kla ko jiska mi bisa no o de ni ma mi amanifi na so mi hu ni ma mi bisa no so a ni ma mi say wa maniska na wa ta be jiska so ti ase ndi say anye ye kla na say ye bibi na mi PCD ana 5CD 50CD kla ke ko mu a ma ebi Mr. Kofi wona wo di kra na ba wiase o say wo ma no wo bia tete baabi wait nkran woni baabi a wote wo baba akoro so te agogo wono so wi ni tramon wonom say wo ma no wonom wai wi ni tramon but so as a father no wani ko ma no wait nka be omo be yese say wo baba fefefe we kon kran ena bemba bi konyi nsen no na say BBC ya bema na wonya sure say wayi wani dia man kora no wo ma no obi ankobɔ ne bra andi ni mani na Akos na ogira ho no odo sɛdeɛ ɔno ɔyɛ no ɔmfa mi sɛ ne papa ne me so na sɛ mi yɛ bibi ma wa wo bɛka sɛ me ma nya fi ama Mr. Kofi mi bo me pa chawo ye wasadia da bi papa nyai asadia enkora no ɛna aso obi ma ɛna nkora ne fo so do wo yɛ gya sa hwɛ wonom na wo ma ne koda no hwɛ wo na wo ne wo yire do wo ba wiase o hwɛ wo mo pa ba bi fa wo no musi na gya ise me ma no wo appreciate me ma no wo nyese me ma no wo nyese they are your responsibility. Kofi. Yo, Auntie Mati. No, Papa, what you saying? O de angracie. Mamia. Misu met me pegano. I know me wo Papa. Man pacho bi san say dia na maye. Tina so ma ye mi say na wo mi say wo me ko university no. Na ka 200 cedis am the best card. Me friends na wan fa. Ba onu konya accident na o ka che boy bi say boy ni frame me. Iti boy ni frame na ka che boy ni say me frame me papa no wan fa na so e na wanya asem ni de won say me ba ni mi na o si frame me ma na enu krampo no me man hwe boni o de ayam yo me ko ho no mu kosra no me ko no obi perfume a me ton ama na nya kakra uso betobi me de mawo no si o me ko obesen ni scan up to date se scan no obesen ni o se on sen ni o mi Mr. Kofi Auntie o fa na on fa me pacho adaroma eni die kwan so enne mayiwa no omunyenyin ba wekura we de wanya oba wo ba fefefe say was me de make school enti ade na papa wo be ye na odi support wo be age so onu obi akotena aye adwuma akoton perfume akoton we ansan wanya sika kakra e de akọ school enti say ade na wo ka kire ye emmo be na betumi aka kire ye radio yi so sa wo de bebo wo ba no ama na tumi awie ni university se ono se o ti nyenye ni dey wasibu ano papa maka we mpre no wasibu ane ma ni baby kura meda o meda bonse waka wo ha nyina kire no wasi wo ba
Can you open so? Wo ba ne na ti hesu. Oh, Auntie, yeah. auntie, Mr. Wa, Anidium. Who apala, who, See, I have no choice. Say major school, and I said, "Me who back boys." Because madam for me some friend catch her so to see I mean baby at no me person me bet non ho catch me say sugar daddy be stop again and say me pen so dia obe high diamond me asa aboa me ade akọ school no Mr. Kofi what? Mate, na bibini a uni bebe amete. Oh da. me ba ho no ma wo fi mi me ba ho no ma wo fi mi me ko no ma wo fi mi wo fi mi Obeba be go ono na de nyina ne say o hye me di ko school wi a me de be kwa ko hye me ma me ne ne ba de bi o kan sa asem ne Sabe. say o hye me di ko school a me wi a me de be kwa ko hye me ma me ne ne ba Mr. Kofi what? One can say we nkyira. wa kama na yere nso asan aka kyerɛ me Papa. Me meta sa akire na nka me fa no go to school. Mr. Kofi school be mo enye JHS. JHS ne dey say we wie. Mr. SS ne dey say we wie. Ye ka university ya say work. Anu ne ye ka. Send you will be over better than JHS. Where we are was a quarter worry. And now SHS me to be sure be a because we born woman could do baby a crowd worry and have a worry. And you're fine. But say woman with university as some yaka. Woman in our bosses. And I'm saying, sa no ye me brother wie JHS me brother so be su edwuma edwuma na me brother so be su no wan fa me brother nkoto edwuma na ode ne nkopọ na afofo What dear Mr. Kofi to say dear na wo catch here. Wo ka say ya wo mra fie papa so wo be na abebo anu aka wo ma fie ho. E ka wo ma ha ka wo no baba transport ka o ma me fa mba o ma me scampo transport ka fa Mr. Kofi ka baby try ya why na ya no nwi. You are the Waka no Mate. Me papa to say. So the American into Mr. Mate. Now, Tulufu, all brand what every yammy. Oh, yeah, I must walk a mimi so. That yet, the Almaso no war Misuno. And why, yeah, me made there. Wow. Mate, Mr. Kofi, Yamin show. So what may you but near person watch say, Abia, what did you attend? What you found so, Abia, why and not the wood to me, but the okay, that's what man was. Bibi Amren was in Pacho, ye bet to the four. Pa, so offended your manager. No, gentleman, what Dauroma. Mate. Yame, and sharp, Mr. Kofi. My friend on Omanu, American, or Amanu, ọnu ọfíìsì ẹ bẹẹbi awẹ dùnú wẹwíẹ nanso mi mẹni ẹna mi di sẹ mi mẹni sẹ mi na mi du bari ase na wo fi sẹ bẹẹbi awẹ dùnú wẹwíẹ bia ẹnna ẹkọ wẹ nimu ẹ. Sẹ yaka ni nyina wi ọsọ bẹhwẹ ni yẹn tu ne fo nti wọn kọ n'anim sẹ ebiem. Mr. Kofi ebe san ẹdi nkọmọ biem na yẹ nnukwa ni a wagye atum yi deɛ yɛbɛfa so ɛbɛhwɛ yi ni ɛba no ama ɔno nso awie school no na ɛgya bɛrima bi amfa no ankɔ ankɔbena toprɛ wadawuroma Oliver Syria Miss Mekafo deɛ ma Kema Line Company Limited Oliver Syria Miss a wɔde aba no no kwasɛm sɛ ɛda yie ane mmerikyi nim na sugar nim kura no ɔgya wotumi di wadi ɔbɔ wɔn mu tontontom ɛda yie paa Oliver Tom Brown Oliver Wayne Miss Oliver Millet Miss Oliver Special Miss Oliver Mix ni nyina no bi hɔ awɔde ni ahyɛ mo sɛ ebe ɛno nti sɛ wɔde bɔmɔden a ɛbɔ ho ban firi yadeɛ ahodoɔ pii hɔ ɛno nti bɔmɔden no didi bi yɛ wodi afrɛ Kema Line Company Limited wobɛnyɛ Oliver Syria Miss ni bi atu no akɔtɔn frɛ 0507 169417 0507 169417 Oliver was say ask for more na masoa ba clinic ni masoa sɛ nei yadeɛ bɛ na gyegye wɔtete wɔdɔkoro wɔ ebia ɔba bɛrima wo na stroke bi nwedua yadeɛ diabetes ana fibroid prostate wɔhwɛ yɛ deɛ ahoma bɛto bɛmɛm hepatitis anase kidney na sɛ wo da baabi a wɔsɔ de korɔ ɛyɛ masoa ba clinic wɔn yɛ tutu yadeɛ se deku yadeɛ suro yɛ branches yɛ dumienu headquarters no wɔ Fadama Bomde Washington Bay cry free screening no kan sɛ ɛkɔ so o ɛwɔ yɛ branch kora yɛ bɛbie no kɔtɔ foforɔ a wɔapo ahyia ni ɛwɔ Angoraga Sukwani road hɔ ɛne Mɛkɔm warehouse de hwɛ no brɛ na mansoa ba clinic yɛ hwɛ frɛ 0503 528011 0503528011 mansoa ba clinic na wɔ sɛ gye sɛ wo ama na mmom no piwak natural for na de 3p garlic mix abe dupani no be 100% garlic yo extract
ɛne yɛde ayɛ natural plant juice ka ho bi ɛno nti asɔmuduro bɔmmɔdeɛ no ne nom bi na bobɔ bi yadeɛ no ɛbɛtu afiri nipadua no mu ebisti immune system ɛma yadeɛ ɛma nipadua no mu boa ma mogya di afirisa ne yɛ nipadua mu wowɔ fikyikɔ mu a haw bi a mesrɛ wada ɛyɛ 3p garlic mixture no nom bi wɔn nsa wo na yɛ na ɛtititi wɔayɛ kɛse dodo stroke anasɛ asthma wodwe nso antanta wodwe nso ano ayɛ ase ɛyɛ wo yɛ wofuru na ayɛ kapusa na ɔbɔ adasɛn ɛyɛ stress deɛ ne na mekamfo 3p garlic mixture ɛde ama wo daniel ba mr ba kɔɔle na kɛba apidan angela so bɛnya bi wotɔ 3p garlic mixture hwɛ sɛ aduro no gu tuam ɛna ne mu ano no ɛyɛ kɔkɔɔ ɛne yɛde garlic no ato ho te sɛ deɛ ɛda screen yi ɛsoɔ no bɔmmɔdeɛ no frɛ 0248 928824 0248 928824 Foko 2000 bookshop and stationery so bɛboa ama wo ba no wa be sɛ buzi ano ɛno nti ma science English social studies ne nyinaa no wokɔ abɛnya bi atɔ free nursery kindergarten lower primary class 1 to 3 upper primary class 4 to 6 junior high school senior high school nursing training colleges calculators marker box pen pencils sticker pads drawing materials yɛde color works envelopes rulers mathematical set exercise book notebook bible versions ne nyinaa no wobɛnya bi wɔ Foko 2000 bookshop and stationery Kumasi KO4 KO5 KO KO6 KO old playing building ni mu yɛ hɔ friend 0544 00 0015 0544 00 0016 0544 00 0018 and the first Keneke yɛ sciatica expert otu ase no atwim di beso na ase wobɛka dem wobɛka mpa so bɛka konyam wonya 21st Keneke wanom ɛna yɛ expert ɛwɔ sciatica yadeɛ ne sam efiri wuti so kosi na ase yadeɛ bi ha bi afabra efidie kuku dam yɛ wɔ lab scan massage ne yɛ di wato efidie so atwitiw 21st canteen 7am pepepe aduana yɛ ready your branches ni ye do kind of make kata bi do dan mu kuma say e hwa overseas ultra for radio so ne tachima go so e na se hwe ho 050 0540 311 311 0540 311 311 na just 21st Keneke no ye sciatica expert happy birthday encore enfama edi akese o Elden Asamoah Labi Ewuko School All Saints International School Asqa Elden wo papa Sir John Akoma FM was say neba happy birthday pa Elden Asamoah Labi happy birthday encore enfa emma Pastor Junior Asamoah Kwaba Mama me joso ebi Asamoah Kwaba Yana. Kwaba Asamoah Kwaba yankwe papa Mama me da se ma Akoma your Facebook live no I'm say nipa bebre ne your problem with the internet no nti ana ma manfo ba no mo kom but now no ya fix it ya fix it nti obi a momoden say your Facebook no Akoma 87.9 na ye obi antom pete wiase ba bia na nipa dom enya bi hwe na efituo na ekoso wa ha no omu nyina emo because obi anim say ma ko tena se ya wiase dia station bia ni ba bia biem nti Akoma ana ko Facebook no omo mode na omo maso na omo nhye nso na afofo enso enya bi mama me da se na ye hwe maame pani 48 years mama he me se aware se unya kɔ na bema na aware no wa anya bema oye boafo a mako se unkwa na nyame de ma no se 50 years a you say already no what lose 20 years. Say 70 years what lose 20 years into 15 na be dey kire say be ma na wonya na woni ne kwabo bra no mako efie adwuma kwa na maye no ye yi ena kwa afiri ma anadwo de o say wo kwa aware no anka ahomatitu na nka wada dwo ho but aware na nko na hai obenya be ma ahomatitu no de nsa apraw obi kwa ba ye huye ye ona ye ni nyina ka obi ti sa na dwo no say nka na obeda no wutimi na etisi efiri woni ye ba abawo obeso obi ba wo yem bosume nkono emu nteso tuo ne emu amane say wanya bema wasema boa wa nsuko enchanse mu hohoro edema prane dem asiesie aduane noa say ne ma wanyina ma ko nyese wo wawie o wia sa akwa adwuma aba anwumre enti say wanya barema o no banya adresse say ya ware ya bebobra enti anya hwekwa anapo asoro wo ye breakfast ene me so mi yi dem ho ma wo e bia wasoro wo konsuo ene mi nya wa
Se won nya be ma otesa eni no hu se won kwan na nya me de ma no eso di kiate fi se wo be bra wo die ma wo nipadua nyina afu he we ma mi a ne ho ofe papa ma mi ni munyamfo sei na ke wanya be ma na ke be ma ye boafo di na tese ke ma mi sei sa na ke awie no ana hwe ni nipadua de betara ha as obe 100 years as 100 years ma mi no betara ye chen yo ma ko hwa me de bia me tum ma fo se e ma no nya adwene bi se mebo bra me nya obi a owi asema se ye kudu san pempeso de na ama be ko so abre because imano adwene se me ba ba ware be ma asemasi ni wotinya hwe me ba ba ware be ma asemasi na manya de medie ba so kwa ware so ko pedi medie oba ma ho de a ene ye bibifo ya adwene a editi wi ase nyina no se ma ware oba na me ware no ordinary ya kwa tieni o sa slavery attitude na wo ye bibifo mu sa wo oba no wanyo wo se megina brane abobra akopem se me kram kese meja ware a be ma no awi na be ho a na ko ba se de bia wo da be ma no de a enia wo ha ho me bete na eno na mesra ma 25 good years and our foul oh almost 48 years onye wo ho ade de di na out wo den ba wadwum se me nkotena be ma tem no me mu mienu wa bra me nim enfaso bi amenya ho ade kwa onye ni bi hwa asema wo ka ro sem se me be akwa kware me ba ne kwa kware no me ankasa yenye me ho ade tem kwa me fare se me kotena sa ware na se onu nu yenye ne ho ade enso ne be akwa kware mesre ma mo me yeni na wo sa kon so chese me ma na ba ni nyina ne ya papa ebi mu nyam nipa ebi mu aseda ba se obese wa brabo wo so ye no mo brabo nse obe ma bi nsem mesre ma na ko mi wie no Naomi issue no asema metin wo wiase na meru akopaaye bemma anase owofo wode akwala ba wiase na akwala no hwe na asede emfa no asede akwala no enya ne ja nti Naomi ba benya ba bia gyina daate ama papa wi atutuntuma se me ba Naomi ko wale nti ba be je ti ade ana Naomi benya ba bia gyina ama papa wo daate wo da wo ba akokora aba be kase Naomi ba to me yale nti bia miskin to de ni ana adona yes ade ma no mesre baby papa no obi ana akwara se wodu university de wuye ye bia no ha ye bu se wo wonya asem bia nka nkyere ye se e bia mama akwara no ye mese nti anu na ama me buafu amase me hwe no asem bia no mama obu se na wonya asem papa kan mesre papa no omombode amra se dia akwara se bol homode wa abrabom no aba bedo no omo no nti mfa no university no e bi se ye oba bia nka se be ko anyim se ye oba bia ka se be ka asem ato no nti mesre se urade enke papa na Akoma na omna me hwe de ba no fa ni twa university no na akwa nso nya ba bi nyina na ne daache enwie payo me da ase me insha papa nya me insha pastor Julius yan kwa ma ne so na ye ne adwumako besiase ma eni nko mama me yam wa ha o Yana bapa. yo na pomu Ya mi ado. awia dia ye se ye nua ba yi anawamia ye ne no edi nkomo no wo mu akakra bi edema no Ani o mi adwuma ko bisi asin koso hima. Hello. Yo nana Ya obai koso hima. nkoso hima okay Akona tamo oye me bobo. Abaya to say pana fa mema. Anya mema se mo so be mention edition. No wada mama ni bi. Ya mi si. Meni maya mi enu na ti ba ko kan posu o su me to na sam pa o su ya. Oh, mapa adwuma no oye na adwuma. Mi ndi obi aka pre. Nti so obetumi bia me wo dansoman start odoko St Anthony di oban kan ya o ma hwehwe me e da wa ha o ma da me na aduane adi o ko be bia na ko be di bet nitimi fa ni nya transportation na no fa ma so na so tumi ahwe no ho dia nyame ensha babia waboa ye ne akra akodro no eno kra no edoso bebre nti nana yima nyame ensha wiye papa na program da bia eso na wotie meboa won wasa na nko na mbetu ho de bia na me chance na e na nko na mdo na ma mi wo so papa na me street e na me tie wi na ya me sha wo so ate nyame ensha wo so ma ya me ma nkwa tenten amen nyame so na ha fu na ko so a so program na ma ko ne ha ba e be kan ko so akoma ma abo me program so akoso why no kwasem yeda ono ase nyame so ensha no ma nkwa tenten ya nwade wo na na yima no atumi aboa ye se ya amen yeda ase
For me, no man, man, and anytime you baby, I'm not my turn. Why? Martin and I, you cry a befro. Mate, Okay. mate, mate. Then I must say, I mean, come Yes, on. that's it. Okay. More time. Was what they brought to Yadiana so malaria now when water when I'm here when you time about Miss Sunnyby. Can't you back up to say dear oh and Mr. What the so what Diana no dear and you see immune system in your pinty Yadia entry many pedianimo. Roman the channel was a toast when I could just call and I kept at the neighbor. Missy by PF have made all those comers. Up and down, can ever show BMO will be your time about Miss Sunny can't you back up to be at all. Friends 0244. 417-669 0244-417-669. Okay. Marco, Mammy, dear, your partner when you. Me dream ma be woman tiasi. Wouldn't bear my elko bobra. First one, a broginem. Or than any one or bow. Sika wa dema 5 cities. Or so far we be ye say, for be ye say, said your watch lecture. What so change now was a menawoti. Ebi bro, wusu wo burubi, wose me wo amaw, me ne wo na ebo bra, ni nyina me ne wo kɔ adai. Wo ho bo wo so ana. Ana wo ntumi nya bibi ma wo ho. Na wa wonim se ba bia wo kɔ emu eden ma wo. Ni nyina na wo kɔ, ose nya hwe, me mpese me da ne me ho afa ba bia, me mpese me ye hwe. Ni nyina na ma da so te ase. Na still dia wo ye na oda so wo ye. Oh, sesi e wo ka se ono na 48 years sesi wa ma was 65 years. Yes, obama wa ye saa. Wonya wa adwene se wo sesa wa brabo. Enti saa na be ma wa ye. Na wo sha ase na wo se be man onya me ho ade. Na wo hu se me fira busuam, hu se me da busuam. Enti de wo ye me no, me so me mfa me ho adwene. Na me nya ne ntentem. Na me hunu de mesie. Na wo da bia wo te be man so. Ana wachina ana bema no wasese ana ade achi na bema no wasese ade achi adai eya mom ye nye ye homma na ma ye sombo ye ya ade pa ye ya ade a bema nya ye ya ye ho nto ye emema nya ma omo ho nto wo mo wuduru fie bi na hu se bema ni ho a wuduru fie bi mu hu se wo be ni ho wuduru ha no wasese o eno wa me ye no ano no mama eno wa me ye no ano no wuduru fie bi na hu se na sa bema nya ba wo ntumi oba se de tie bia bema hia wo ope ba bi na dia se ana mi kai eno na o kan na sometimes udi kan de o kan ba enkofo no ma se so oba nya bema ewa bema nyu oba wo ntumi ntra okay ya wo bema no onya no oba ntra ya o ntumi ntra obi enya 25 years on fa oba da oba fa enti on no ntumi ntra oba fa on ntumi ntra oba fa oba woni mre ya no woni se de tie bia oba fa oba wo de tu ma na wuhu na wo nse oba ni ne nchen na san ene de ni so wuhu bebre na se wuhu is mami wo ni wuhu is na wutu se ohia oba anche oba fa bi opentem kura fa bi enti wuhu be ma bi na hu se be ma yi ohia oba Emma so Emma mesra so mu ye se so nipa nkotena Emma mo so mu ye Emma enya are na se wuso fu ma me na bia pa na mo to anje ade onka obani fie wo de esi na be man so ni fie wo de esi o dabi dabi se sai wo de esi dabi se sai na so se de tie bia no hunu be ma oba nka no ho a hu nsa be ma we ohia wo ba wo ye na bra bom enti mesra wo mo ma me nyai adai sha enti mesra se de tie bia ma mo so mo bo mo so mo yie mo nkrofro mo ho mo ma mema hunu se mo ye ma na o mo kokokokora o be den o mo be saba ne jai se ye bo wasum mienu no wasa akọ miensa no wasa akọ na wo ma no adai eti na da bia ma ye ha o wi anu asa beka watwincham wo hwe de wa ye hwe ne ho hwe ni nipa bia no asa adane ne ho no akọfo oba afoforo ma mo ma mani na ho wo kwa na nya cho ho na wo benya foforo wo benya wo so ene wo de ma afutuo no na ma akọ Naomi me enema bo akure ya baso se yenya enkola ma te se ya anka ye mre de bibia na da
akola wo se me meko school me papa akopa admission ya ma me SS me je se die tie bia wa nhwe me amekoba me suansuo me ye bibi ama me hu say yes me go school etumi akọ school na ewie wadu level 200 papa wo busa ma ko wo so busa papa yi se e di ade na wo bayi di aye wo ka na yentina fidie kesi enso na yempa wa chewo hwe ba bi ode ne nam papa di anwonwan e di ababa abesi wa share hosem wonni mua bi a wo de boa wo ba na ka me ni mua bi a me de boa me ba no enso hwede wo ye we wo bai enche o wo bai enche eti se wo so wo bai mu yie na wo wie ne level 200 yi ana wo wie ni SS ana wo wie ni university ya why na ebedi ne ho mfa so enye wa na wo bedi ne ho mfa so unse wunya accident de dia pra ne kan ye no eye yawo no de kan ye ofra wa wo mfa okasa da se ya wo mfi no na munya accident de wa kai se wo ba na de ani wu se afra yi be hwe ni spray kakra o se tonton wadidi ho wo sa ageye wo wi ase ya omume sesai wo mu sesai wo pese wo ye nja yi a ye nja yi ni amfa wo buo amfa ma wo na wa nya nja yi a se buo no wo nya eti mesraw wentumi anka ade akora ya ye na ya pa ne chew wo hwe no ajan sese nyame nim ekwan a wo fa so ye ne bibia akora wo nse nyame adom aka na nanyema akoma osi wo mra metena ne ho de obedi die obenya ama no ebia ye be wie kura no na nyame ya adom na aka obi so akoma de onu so di be ko school bia no ode be ma no eti wo de papa fa wo hudi na na wa fa wo adi otsena wo ba hwe wo ba yi mu a na ho na wo be sa ba ha biem na wa ode apa ache wo ebeba wo ba be ma wo nse wasei wo ba be ma no wasei efise wo nim ba bia wote ye eti mesrawo mu hwe yiye okay omunhwe yi enti any ATL fabrics no asese no ne be hye occasion bia ba bia wo ko bia nipa dodo wo bia no eye ATL any African way you boys ne jire mu kama ye wo ABC English was ho any ye wo ATL Q Spice Daviva and Treasure Fabrics ni na eye kama pa no nti no say 100% cotton wo hunu she one she wo tun san ba efe ye pa eno nti wo ko wedding engagement sorry office party and up Fridays no yes yen she Africa way Friday way wo banya eye ATL Fabrics eno na wo so koto na paper na de she na jese bibia ye kama pa edema wo na bia mo ye schools and sorry organizations associations na bia mo pe customize ebia sorry wo mo print bi no wo mo nya ne kama fama mo school wo mo nya bi fama mo corporate enyumako no wo mo nya bi fama mo so de mo paso nya bi no wo mo ebe print ne kama na ATL Fabrics for ya de amount na woni e ba twetwe komo under for video so www.atlfabrics.com and Facebook so ATL Fabrics and this also bet me about 40 Kwame Nkrumah Avenue Adabraka and cry and a yen office wo GA 105-1217 we bet me so afraid was 0244 334 406 0244 334 406 and 0544 268-974 0544-268-974 Miss Rao we bet me any yen edim komo and I will you bet me yadija ewo online name no online there no atlfabrics.com Shannon so any will be a new komo bio apart from atlfabrics.com no will be kase o fesika mumu mame na just me fan yema ne mro da bi enye unsa woni ATL4 na edi enkomo ye twa ya womra ye ba na condemn enso the contribution no atroso ye twa won basisi Koko Fetua and what the bam and go for ba on the akasakasa ye nti ma go for ba and on be patam say menko na ho ye ni fie ni mu nti say wo ye mbibi a kwa ba mu a medifo enti menko and am there ni tuti enti menko no and one oba ne ka kire me say abrewa ti say me menko pe makokora ada when be ma no when ni che no be ma no minim ni age wono anka na age nkire me me de me ka wo se di ositi a we ni che me nyini che no na wo mfie say no 48 wo 48 years no 48 years
ya wo me 1973 boso me nwatwu 25th August na sa wo nyini che ba ma no anka ne pra nka jo sabrewa so ko wo so akokora wo he de ma ye ya manimu nya atwentwum ya de aye me do so nti sa na obeka abrewa kokopoko ba ma ndo onye odi abiem ya me dia ma gie boso wo kunu no so obegia me atesa me pam no se me pam ne pa dia enya dia wo kunu no obefiri me nchen aba wo nchen da na je okeka ne sem de puwa me ko nti me ko still awa me fie na me friend fonso ana mbusa say krachi na we wasi me station oba ne say kachen so da me nchen kachen so da me nchen on tia se ne se oba shipu on konkran won kwa shipu ana nti de me de ka sika mpom obi me de konkran kwa shipu wo yam kom oba no no wo yam kom William kono si mi yam kom mi kunu wato nchen so bram to bo si ani masika no de bro sika no de bro ya ni masika en wo de bro anam si an jo ka cho se sika no de bram mi masika si ai wa ka kire mi William kom fansa ye adwuma ne fradidi ada wo nya adwuma o ka na me se mi nya adwuma mama o ka na me se adwuma e sika na adwuma ba ya o ma o sika se fa ye adwuma mi wa mambi busa no o da wo nchen busa se sika do so wa mambi bia ana me kan se anam de me chasu eni me chasu me kase fon na mba be man penyin fi get so ne ko kasa no odidi wat di no odidi matem me mafu adua na fon ne de ade na me banje fon wati ewura ma ne di me ma me atem se wo bibi kan ukunu no enka na ba papa na ma hye wo a ka me ma me won fere no ndi we no wa ne di me ma me atem na de agya me ti wo afa de be me wo mafie me so me yare wote se me doctor dikre me se me wo diabetes enu anu ni no free fie so ni se diabetes woni mbeda me de be sa no le won fa onu na dabi wono na so won mafie kura won mafie na onya diabetes onu onya saya de onu ana woni me dada na de wan fa nsa no minim mama no de minim se ebia onim se okoso continue me de be sa no de minim enaja wo free fie nti minim me man me yese me man nti afa me hwa me yale me wu sada no kura me free fie no me ba me nuam ho won kransa ha kotwi nkransa me ba me nuam ho me bedu ade chie na ma me se wo yale na me se an ana mo etam no me ko domrase hospital me ko da ho na wo twe ensu 18 no me de see me 18 sada me free fie wa sada na enka mewu ensu 18 eno me de see me so ne mpane ne hu no de yenka enti ma me ba ho ba hwem no se wa frɛ wukun ana me se na me wo kunu na ma frɛ no se wo frɛ ni se so ba enche wo yale enti frɛ no ana me frɛ no me frɛ no ka jem se me yale enti me nya wonye den ana ka che ma me se so ate mu ya wo pɛtie no ɛna wo dia ma me to speak enti wo kan me ma me te wo ma hospital me no gudem ho nyina eti ɛna ja wo fa no ho na me so me ye yi me di na wo twe ne yi me ena kasa no nya mo so me free fie no me ko me ba ma ho no na mbe kan se de be ma no eye enti me ma me fra no fu me ka ken se George na wo hi ena o se George na wo fie ena o se ya ma fra nkura na bu se George na wo hi a o mo si wo mu hu no na nsa ne o mu hu nti ba bi kura wa kwache no ko hwehwe ma de na ede na fa ne brem se wo de o mpa me de me pe o ye ma japa de enti ko hwehwe ma de na fa ne brem ena me ma me kasa ma me kasa no so go kwa hwe mi nti wodi ntitentita no pa bi mi ti ho mi hwe so abepie mi so e wo ma me ho nti obepie mi so ne de wa hu me e wo ma me ho nti wodi mi ama me ma efiri ho be sisa abri mi hu ni biem ba I know enya se ni e be mfise ni na hu ni biem enfie mi ensa ne January 22nd January and 3 years na o sane kra ni sika de enkura ne de me ban man fo mama me ja om ho se me ban me ni ba bi ametena me ban man beta ma me nchem ko obi na mam dodo prapa na abatu ba bi na me da ne ni pa mobo e ho na me da nti e ho me da ya afi awoni ade da ne ye nya bibia nsisi na tram de bubom na me chem ti me hwe de na me se de mama oba pani o so kwa woni be ma no se ba ma friend say e friend kojo sabe e fa no free ofri be kwai krofrom be kwai azati be kwai udu afọ akwanta e kwan bi da benkum so ho e ho na ofri
Monsa friend bi mo mami. What hello? Yegusu efre owura Saben na ekwam yesa no. Benia di say. Penina di 23 years. Ono wa hefa. Wo bo ase. E na di otoso nya say. Di otoso nso 20. E na di otoso nso enya say. 15 years. 15 years. Bacha. Enti kwa ne yam yesa. Nkwa ne yam yesa. Wo se kushia be ma no na okaso okosu adwuma. Na wo se twem me pa chaw wo na wo de usika hwe na adwuma. Adwuma ne de anya ne galamse na oyeye no. Enu mu no nya sika okaso di kosu adwuma. De adwuma ne mu de anya na me hwe ne bo me na me twen ye. Me nya adaje tena ase e kile kom e twen no ma no. Hello. Adwuma no ewie. Hello. Mr. Saben yam wa ba kuma mo nsam dwuma de so. Hello. Mr. Saben what me ka? Who is speaking? Who do you want to speak to? Mr. Saben. No, you have the wrong number. Me pa chaw no an was so ebusu a uti en kwadam. Me na say yemre ni nti me ne say abaye yi so ye wo nipa bebre wo wiase a waba wiase a wa ma say obebu nipa nti say utira nye ye na sa papa we ko wo eje say o shebre no no nkra bia no aye say wa ankasa asesa ye say o yuzu adwen kese na atimi di ahyehe amana ye na obe papa ne nkomodie mu a menye sure say wabo ne tirimu fo so obehwe ne beya mane nya baabi agina eni na adwene mu kura because first of all so the name sugar daddy bi nenka what me ani na aye edi atapatwe na nko aboa no na obi a ono de ne be komu obi de na twempra aboa ne de na yes onya na de so behwe ave obi a no watimi abefri ni bus spray o no send this kabesi ne when me send this guy na just say onye ready enti metumi aka na ahwe nkomo ani ni di no so a emu bie ni wa kire se na ni abere so hwe ne ba oh ase se na Maa Akos ka ase akwala no mom na force so ama papa na be father oh ase de anya ne papa no ba o force na na be ne papa because school o ba be ku school de be ameka was me na de secondary school na me ko to it means any baby o ho anyo no na ye because I want to show back from say I can say KGO say kindergarten straight away to university until you need baby abeka say secondary school me na me ko to na just say baby wanye baby wan hwe no nti say wan hwe no so dia awieye no wo be yemobo say see ade na na akuakan na na ma da roma e bi also man baby atra be man bia ne kakra ne ade say nyame bo na akra di na mu no di school so dia na wo expect free wo ba no o ma obibi on show ahokire ba omwa ana wonya life ma enti eyesa na te nya de beboa maami de na meka kakra ono nso ma ya na ye kama bi abrabo say de bi omo de ma di agro o hwe maami nkoma oni edia ni age omo kan yi minim say no kura bia cause maami we no o hwe na nimu no dia enim fi 45 years pa ntimi mo abrew 48 ntimi mo abrew wan could do 60 years and at once so ani bia ni refi ni age ye woni power born amana atwentwam e wo ba maami ni nyini ne ye wo de to ye pe utie akora me de me senya be ma no na mpe so be kasa na nko kasa ka me se maami se bebre wa me de me nsusu ma me ne mu be ma na anya de na de me pese me kan se wo hwe mu te se maame no nim kontwe kura twe na wo kan be ma e wo ho e mema bebre twe kura wo fa fon a wo befu woni be ma ye hu ni wo befu minim sa but wo so nya aja to so na beta then wo so ye e wo se wo yi hu free sa na wo ma ko bizan se then wo ye ma ye bibi na ye enti ade kodi awo ye no wo jai na twa na de bia wo de fon betua wo so be ma wo befu de bia de betua wo so ene be de na ye yi oh na mesra busuam empanyimfo sese ba bia wiase aduna ye de is obi oba kwa wade ase na se ba me kuna ye hwema ni nko wona na kwam no ya adwen me ma ka kira sofo ni bebi aware atreating hom ti se ma twese ka megu no megu no nyankopon fa me nko bu nsam di efi se ye mo nkum ni pawie ipakum na ndo so ebuhunu se ba ma timi bu ne yire ti se ne baketo atwe abasu yire so bono dabi enya ne sa enti e besere ye momoden se aware no sa titi ye bemu a ebe hu bibi
abusuan bɛrima tima mo ba saa mo bi ama ne case kama na ba obediri amosi edi enwu aware na wɔyɛ ne ho ade aware a yengu no kyerɛ sɛ wɔyɛ ne ho ade ɛna wugu no a yɛbɔ ne wɔ awurade ani na wɔnyɛ ne ho ade ade no wɔsɛ mo gyae no mo gya na mana bɛtena aware na sɛ nyame amoa na ɔtwe sekai ɛna tententen no ku na akɔ ku no free ɔku no ɔkɔ nti me deɛ aware no even wɔyɛ ne ho ade kora ne sɛ mekum threats ne nneɛma sa aso mpanyimfoɔ ntena se ne yɛmfa ho pra ɛbɛboa na sɛ sie bɛgyae ne saa sɛ asɛ wɔkɔ yɛngu awadeɛ na mpanyimfoɔ mo wɛ ne saa na sɛ sie deɛ ɔde na bɛduru wɔyɛ ne sɛ ba saa wronwan na sɛ maame sɛ ampa sɛ 48 na wobɛ n'anim sɛ deɛ sitie ya ɛkyɛ sɛ wɔnyina gya ne mfie ɛnyɛ adeɛ bɛboa nti mede bɛsi amako meda ase nyame ɔhyɛ papaapa ebia na wɔ ha na wɔ amanneɛ wɔ problem bi na wopɛ sɛ akoma mu nsɛm dwumadie wode ba soɔ na badwafoɔ tena so a ɛfrɛ 0246 824549 0246 824549 yɛbɛkɔ ahoma no so na yɛne yɛtiefoɔ akɔdi nkɔmmɔ ɛyɛ 0322498035 0322498036 0322498037 0243114497 ofra na yɛne wadi nkɔmmɔ hello hello mama Nejo so Akoma nyame adom yɛ ho yɛ yɛnkɔ yo wada wa pa mujuma dia me frefe tsaji rano ame tete mujuma dia pa ya misham ya ba cho mo no ba mo ba ya mo bon ma na aya bon chai twenfa God bless Herbal Complex hello hello yeah within the baby afraid free patch of if you know what one channel call from hello within the baby afraid free Ipacho, because every mampong action, young quay. The man that you know, my brother, about the information, maybe Yami can say, Obama, Okuya, and Oku, the Yankee need your car, don't be about the one, which one would be your wa, Oku. Sembia obekakira mwa ngo tijina wa ngo akono ebiye nyingi yanine bia every ka ye bitu na wa tibia demo man apoje to jani best ko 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 shia de ko wa ba tamba ndimodi e wadi ya wa tibia de akola ngo nyame onshapa yankwa hello within the baby afraid free Amodumbo akwatinga elia yuru yana di na me na obetara wana sem kakra na me kan wasu enya poti yake Akoma FM 87.9 Debbie akwasi wa homa no enimu aye hello yam mi do do ki man pon man ka to fa de na ben yani na na pon papa ma ko be wi na men ti o to ti abo ti gum na men ti abo jafo nyina ma ko aya wi me wi ako kaka aya ma me na odi ka daga sai no o hwe ma me ne nsem kan yi mu na ni fi a wati na me ni pedua kudra ma ko ne kremo te awale di mo ko bu nsam gem awale di mo kwa ti ni ma me no awale di na kwa ti ma o hwe te de oba na enfie aduasa nnuma enfie aduasa nsia na ni pedua tie nne enfie aduana nwotwe pa na se awade mu atete ni nkwanchi amana ko bi se ya ne kwa se ne emo ya na ne ye ka se na enu amamu nya ne se mpempi ne ya mo omoni na ho awa awale ku mu bi se ko ba ne ta edina bo ama ko nyango pon no nyaji nyame onshapa papa God bless Herbal Complex Dr. God bless say ena eka say was say ekrobi atu wo say eye diabetes kro anase normal ekro yi bi wodie a doctor for reject wa bomodia na bra na ono ankasa eni gina oboze kro no bewuo wo be meso a waye mre wo mpem losmam kanta na say wo be ma no wu kura wo be ma eni da so bem wo be nya no ma kenya bem asma na wo bosumi beko wo sododo ye be mu adura wo be no mu a ebe be ne fat no woni so eyo wisi anyhow anampokwa etwa yade epilepsy etwa gonorrhea syphilis awututuo kaka woni mani sansa anampokwa se wo pese wo ba ne massage wankasa eye stroke anakompo
hepatitis B white and when your infection ɛwɔ akosua kumanum wɔsi sɛ wopa wobra na bɛfa forms yadia ebonkura asabra. Oh, God bless. Offer was a bomadi and a sika a bejo crab. A yakuya be and a macano. Miss I just said damn and a Dr. God bless on to Minsa. Yawa Asco and a Presbyterian church no and a D and Shanimu Bomadi and a brand kind and some friend 0243 641 860 0243 641 860. Papa, a your grow fine. Grow. Moja grow papa aba adwaman so asabre ye bo ho dawuro ba bia omo fans ne nam a ye ka grow fan ho asem e che se eye moja duro a wonum a ma wo hyehye kama eboaw se wo fat nso o mu atimi ben ne fat no so e ma wo nyini ye fe o shape no form nyina ye kama afen so esan ye moja duro a wonum a ma eboaw ma wo didi yie ema atumi eboaw eye wo mu adwuma nyina kama bo mo ne kwaji grow fan ne bi esan se empani atumi nom enkwala atumi nom se de wo tie bia no obetuma nom grow fan no ama no atumi aboa wo ubanya grow fan ne bia to me se ba kwalena ke ba Ashton Rose smart ebo bo se Fred be se ba pidanka pure lead chemical ne ba shop bia mo ye vans no enem eniti ye gina no neto grow fan ne bi digital ba kreneke ye ne de grow ye cocoa aye grow fan aba kuma se me ko run about ye Ben Bank of Africa for 0244 59 and 6532 0244 596532. Nana, a rumor fertility. Ɛhɔ na yɛ ma no esu ma no isu wɔ hɔ yɛ kyekyɛ wɔ hɔ enti ka ho e na kɔkɔgye wo ba wɔ hɔ no sɛ wo so wo kunu nsa na makɔkɔgye ma no bi wɔ hɔ sɛ pressure na ɛha wo cancer ɛha wo ka ho ya doctor fo ne so de ɔmo abene sɛ metro cropot Anu ti baba ni anako rumor fertility and specialist hospital e we Shebo IPT junction ye bene Shebo fertility shop 0204 227 858 0204 227 858 na wonom enyo so Savior Foods Savior Dr. Savior and akofa aduro dia bo we aduane a aduro wo mu saa nso na esa ye aduro nso aduane wo mu bo mo ne na kokoji bi oh Dr. Savior akache na saa aduro yi wonom no na eye oni padua no adwuma esa nyarwa bi tise diabetes ena anyarwa aka nyina na Dr. Savior akache nkoara ana ye ton Savior Foods no kona koji bi na entini emoa wo Anuti friend Dr. Savior I was 0577 201 495 0577 201 495 and 0322 98035. Hello. Hello, good afternoon. Hello. Daddy. Me pacho. Say, what friend now what do TV and that's a radio set no. Hello. Hello. Yeah, we did it, baby. I'm free. I saw three calling you. Akoma FM 87.9. Maa Akos na do afa me credit pa o. Kafra. Me so ma je nche ne se oba no de di kan oba no. Ba ma no ompe no. O fa na se no. Enya de a wo ye nie. E wono so ma je nche no. E na school ni no e de no so no. Ma me ni na woni ti. Na nka obeboa ne ma no. Na pa me children the person who say can you na bro na nya akona. Enti wo ya na gini ye no ansa ne ba na. Onye na gini ye no ansa ne ba no. Na mo o ni me daasi. E daasi. Yes, so yeah, that's hello. Hello. Ejuma pa that's yo yan kwai. One time, so you have taxi driver. Me do tapo pankro. Na me chabu da phone na Akoma FM 87.9. Today. I said, you couldn't hear and and Papa near Bolia Jai. Let's suppose someone there while you're worried about the boy, Mama. What is the power of the hotel with the we are very much. We are while young by border. Oh, my voice here, Macau. Yami Osha Papa. Hello. Hello, good afternoon. Good afternoon, did baby free. Aminiaba of a quarter near Masum. I was Santaman from Kufiate, not a coach. Miniaba already second case in American Mikakra. Papa no, as we see me class in 1 man and the woo and the banani.
Kawubai, Wabren, wash and wooden world university. Who capre, who sim poignant, who can say secondary school admitting. Now we are secondary school university. When one depart, a class in the world woman. It's quite a co-pam as you can say so like I said, if a pamra of Wami. What's your money? Yes, and I'm to be a wood now personal by a well. If Papa was just to be a banana, or money 98 and or any banana bano, or one near Papa with any more, a person of Bobusiano. Yes, so yeah, that's hello. Mahosia, Mira, onye talent otime modino. no question. Me do what with the petty book honorable one. Amefa wakonya wi na me chame ma me for tina dairy na me chati ki brama de bi omo ya me so mo ni ri. She me say esa ya mu ka ke be ma ko be wo ba e de eba aba asa so. Na tun to why dey wotia bro mo je ni upon set unge ju bi ana se de o ba die e wo to ti ma wani wa koma ho bibia e da o ba so na utimi show ba na e mani bro ne limit utimi bi no oni ni beda ne pe ni pa wankata do nsaka se ye to bro na ayefa na wa se no ti ye to beda ne akora boni a wankata utimi bi utimi e ye de e san ka mo ase nyame onka ho ma me e de se pe go for money. Yeah, that's a papa. Happy birthday. And for my sister Victoria, who are Amsterdam. Happy birthday. And when you belated happy birthday. Yeah, Enra and Udi birthday, no. Belated happy birthday. Sister Victoria, Amsterdam. When you may on show ye pa na omba we need check. One fan one summer bebre emeka one na one more by and for mine and Sabrian Wutia Kumemu Sam now was shared the money. And Pastor Julius, Global Driving Academy. Global Driving Academy baby a yɛtete a driver form patro sɛ wopɛ sɛ wosua car ɛka nko ade a ɛhɔ na ɛsɛ sɛ wokɔ ɛma bibia ɛnha wadwene sɛ baby a wɔn sua deɛ no yɛ baabi a wotumi tena mu asom dwo esua deɛ syllabus na yɛkyerɛ no DVL for syllabus ankasa yɛkyerɛ afei nso car ahyɛnsodeɛ a ɛwɔ car kwan mu nyinaa nso ɔno mo kyerɛ no nyinaa ɛyɛ global nko a ɛna ɔbɛnya no sɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a womfa car nkɔbobɔ amanfoɔ na afei nso nkɔtwi car mu bi nkasa wode TV lenses na ɛtwi car bɔmmɔne no kɔ wɔn so yɛ na ɛkɔkɔgye enteteɛ ɛwɔ global so S line, yeah, building no, you're painting the cream and wine. For 0554 646868 0554 646868. Global Driving Academy, and I was say, driving no, I so easy. Now, Alaska Star Enterprise. Original. Number one Ghana's original wallpaper. No. Alaska, Agako Fabi, Wakrabi, the UK, Sweden, Eddie Abba, Germany, and Canada. Pacho Konoko Jibi, the Pebble Coco 2 on Hoko Tona, Oka, no Makacho, some Kofafinable, Alaska, Honam Kojimo, one so called direct office, Biara, classrooms, I hold on with the offices, are software offices, parliamentarians' offices, Ninara, DC office, with the Mumma, Alaska, Namko 2, size the beer, color beer, Ubenyabi, Alaska, Akachi. Yeah, well, Mrs. Amache Plaza, you Prudential Plaza, no, we're doing Baku Chocotonic now with Sabeka, Fresh 055 411 4878 055 411 4878. Hello. We didn't baby a free. I was thinking about that. Minyanga, Papa no, I said the Minya, but Papa and Common and new crown and Penny. Oh, sorry, share and net and cry about what you say when you are there 24 years. I'm not then with my son. Then I miss it in this cap. No, what a mere Yamaka Mahama who are far, I talk of that or more upon the phone. I could do 200. I say, we don't become a fancy. Again, I was. And I think you will find into woman enemy. I find a mistake. But then there's a young 87.9. What is it? What is it? Oman and man, but no one to be able to do a profession. So I'm one I know when you come in the car. One to up and the Yaka train the dog. Yaka. It's right. And I'm even upon the answer that now come. Hey, Mr. Staff or no down or that alien is. You know, can no man, Papa, one day. 5 years. 5 years, no, the mamma, a woman, as a little mamma didn't want to. Almost by me.
Nyame onsha papa. Hello. Hello, Maa Akos. Yeah, me Ryan Kwai. Good afternoon. Ejeso. Pacho, Joel, I have our ministry. I turn and to Pachi number 2, not on the wall. My name, Ma, one of Baja for him, my farm. Na main coffee state. Yeah, ma, I mean 2 ma. 87.9. Oh, say, ma, make us say, some are now or that, papa and that, na woman young way. And so now what is your want to want about what you want about women? So, the only time I do on your one, you know, say, I didn't hear you. Well, you just say you know, you say, I could do things I know. Miss Marco. Now, I'm in second case, and yeah, papa. The au pair, Anya, not the Onya as well. Obi tumi bɔ card ne ba ɛkɔ school so nanso ɔkɔ ya ɔbɔ ka nso na ɔkɔ nyi daaba nanso abɔfra yi hwɛ akora yi wa ɔbɔ ho mɔden nka wo papa yi obi na bɛka so nti yɛnhwɛ awofo woyɛ awo baba a asase so a hwɛ no sɛ wobɛnya baabi agyina na wo so ayɛ de wo ho atɔ nyame ka wɔn ma akɔ Nyame onsha ye papa. Agent Avenue Ventures for NFA. Ye raw estate agency. Yaton sase. Ene ejapadi ene dine fienom. Enu tebia wasase bi wo fie bi odan bi ho. Akoma Wo FM pese ye meto ye be sa pepe. 87.9. Sanso na wo pedi so ta ye wo bia. Ebi wo ho enu de so sabro be ma so bia na ho. Agent Avenue Ventures de yensa se no ya dan no ye fie no. No libilibi was no labalaba. Furnished house na se fie. Yaye mu bibia wie ye wunya no nkuku no kaka wo de be kwa kwagumo na wo no wabusuafo akwatrem asa ene ye wo complete house so eho ye wo de ye sinye ye uncompleted building ene ye wo de adru emoso de adru foundation stage ni nyina bi ye wo bi enu ti bomode na bra wo ga na ha oba bi wo abrachiro ba bi a wo bi a ye wo pefia na dan atrem Agent Avenue Ventures ye frɛ ensase so ye won sase yantam ebia na wo di yo project bi ebi ho ena kakra bi a wo no obusuafo ehia de ese de atrem eno so ebi eho asase no o edan no efie no o ebi ewo buokrom ade beba ahodwo atasema so Akoma santase FM buadi mamponte 87.9. duma na afadretia himan impobi adwoso eseni mpon ayene makokobe mpachi chede ena adankwame se wusika no mo no wo de kakra bi ekura wo bia no fabra ye beje ye wo bokrom estate a line abase fresh 0551 219193 0551 219193 Agent Avenue Ventures ye beje sunemom se wo wa hawo hello wo wa manie hello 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 morning yan kwan Pacho, we are never challenging every kilo my father. We are making a get them on about the matter. So, make us one MP after that MP. Mommy, hello? me tie wo kasa Akoma FM 87.9. hello so wo wa hawo amanie wo problem bi abomodi a na ebra adwuma mu ha sei ye wo askra ye ne mo no na ehwe animu na oba na ofum kwani ya wafre producer e was 0246824549 0246824549 ofra ye bejo so na de wo bia no ye ne wo aka hello Mira Na boy. ya mi adum ya kwai Ya just one name no be away. obi ahwe We the wa de nya Robert Abuka Tefi Kochun Kwanza. Mami akuja me ve take get na me ka. Papa na say force na papa no jane ba because when you buy ya you hu ju say abaya nya basa basa. Akoma FM 87.9. No ayam. Edi papa no uba wenye du to nya me masa na se papa no ye say dia. Ana papa no se boncha o se ye di sano se mo ko so a ye ko mo ko sano to ni hu se afu na ni baba ne maro no wotumi ake o mo maro ni bibia ko yi ama mo me da se. nyame onsha papa ha na yede akoma mu nsam dwumadi ne yede ebremo ewa akoma 87.9 so na wo hwe bi YouTube page akoma 87.9 se se de ye internet no ejina so edem emonani enu ntino ya hwefo ni nyina mo ayira yira no mo nyina mo nsamra fie internet no edem kama
na wo how bia no abomodi ase baby a wo bia no wo de beba Akoma 87.9 FM ye waskwa ye ne mo no na edi enhwere mo medi e de Maa Akos nyame yadom ochena ye be sign de Akoma mu nsam dwumadie no abramu biem o hwen e wo Kings TV Osai Chrome TV Onua TV na JL Dankwa Akoma Herbal FM Center 87.9. JL Dankwa Herbal Center yene wo mo e be twetwe komo ye be Lize Hotel Ainsai Susan so with the JL Dankwa Herbal Center se bibi yawa from your number is 0275 142456 0275 142456 and 0501 397448. What friend ya ne ebedi nkomo. Yanko ye ni JL Dankwa Herbal Center eni nkomo. Surprise! We are much a draw. A super made mixture. Super made mixture, ye draw a man one thing. Nempo ultimate no super made mixture. A summer muja so camo. Ye come so ye can malarigo mixture. Malarigo mixture. Ye draw nempo no malaria. Now it's boom. Now we need to chemo. Now I want so deal no malarigo mixture. Lean free JL Dankwa Enterprise. Yeah, what North Kanishi, I'm a Babylon Snake. Your telephone number is 024 320